Hwɛ wɔ wo mic no mu na kasa. Sɔfo Maame. Ɛte sɛn? Nkwa Awurade Aroma wode nanso wakyɛ yɛn. Yɛda Ɔbɔadeɛ ase, yɛda Ɔbɔadeɛ ase sɛ ɔde akyɛ yɛn. Ɛnnɛ yɛrebɔ afiri Nkoransa, aah nti saa na ɛbɛyɛ pɛpɛɛpɛ. Odiyifoɔ. Judge ei, yɛaba, ɛnnɛ yɛ Nkoransa dea. Yɛgyina mu, yɛgyina mu sɛ Bele ne n'abaa no, na ɛnnɛ ampa yɛbɛdwa. Yɛaba oo, yɛaba, Nkoransa, yɛda mo ase ne gye a moagye ato mu. Na gyagye yɛkɔ yɛn anim no, na yɛnna Nkoransafoɔ nyinaa ase. Yɛda mo ase, yɛda mo ase Awusi sɛ moagye ato mu. Yɛwie yɛ a, yɛbɔ wura fufuo no a ɛhyɛ dua no ase hɔ no, fufuo no a ɛhyɛ dua no ase hɔ no, ɛhɔ ne yɛkɔ. Yɛnna aburokyefoɔ ase, yɛn maame Mikey, yɛkyea papaapa ne ɔdɔ a ɔde dɔ yɛn. Auntie Baki nso so yɛkyea wo. Mama Huda, yɛkyea wo. Ɛne yɛn nua bɛma Boateng Nana papa bi ɔhene wo nso so yɛkyɛ aburokyefoɔ nyinaa a yɛda yɛn frankrapo ano no yɛgya gyeda mo ase yɛde sɛ mo gu nneɛma so a mo yɛ yɛn nhyɛeɛ ɛnɛ nso mo de bɛto dwa na yɛn nso so nhyehyɛeɛ bi a yɛde agu kwan so no ɛnuru Christmas ɛndɛn ne deɛ yɛn kɛse yɛ t-shirt ne yɛn nneɛma nyinaa nso egu n'akwan mu yɛda mo ase judge ayɛ ward nti no yɛma kwan na ɔnyɛ n'adwuma judge wadaworo ma yɛnkɔ yɛ Abusuafoɔ yɛrekɔ yɛn anim na. Yɛate asi mu a, asɛm a ɛwɔ fie ha no, kyerɛ sɛ, awerɛho, awerɛho papapapapa. Mmebusɛm na ɛka, ɔse apakye a wo nan asensɛn hɔ, woka bususɛm. Na ɛ, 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 nkwadaa no a yɛayɛ yɛn ho nwisiaa ne nyanka no, ebinom abrabɔ no. Nana Akuoko. Waba. Waba. Nyame nhyira wo Jennifer Opoku Riley's Cuisine Oh, Nyankopɔn. Yusuf Mohammed Bawa Salamu Alaikum Alaikum salam. Mavis Nkansa Victoria Saki ae ɛna ɛɛ wei nso eh, wo din deɛ tii deɛ bɛɛ deɛ bɛɛ kɔpa yɛ omi hunu bɔ ɔno nso aba. Nyankopɔn nhyira mo nyinaa. Mo ayɛ ade papapapa na menim sɛ nnɛ gya no asɔ Ano ɔden. nti yɛbɛkɔ na yɛde yɛn nkɔmmɔ no ahyɛhyɛ so. Case number one, Linda. Wode Linda deɛ bɛyi? Yerenkyiwa. Yerenkyiwa. Complainant, Nkoransa New Town ɛna ofiri a wɔbaayɛ a wabɛte atɔ mu. Wɔ bɛrima a wakɔ no awadeɛ no, wanyem no adwane no. Ne din de Bravo Crescent. Na menim so ɔyɛ Italian yo. Show no bɛkɔ n'awieɛ yɛbɛhu baabi a saa aberanteɛ no ɛtɔ su yi ma me. Show no bɛkɔ awieɛ no yɛbɛhu baabi a saa aberanteɛ no wɔfire. Kɔɔ! Order in court. Yeah. Awuraa Linda, Ma. me show yi woba so a, mewɔ bodua, mewɔ snap. Mede aba. Koransaman mu ne yɛyɛ yi, biribi atim si. Me. Mewɔ Koran ne mewɔ Bible, mɛneɛ ne wopɛ? Pɛ Bible. Awuraa, awuraa, ma wo ne so. Papa mepɛ Bible. Gye, fa wo nsa nifa no pagya kɔ soro. Bɔ odin, ɛyɛ me, bɔ odin. Ɛyɛ me Linda Yenkyiwa. Mekura me nsam Bible yi. Mekura me nsam Bible yi. Sɛ asɛm a meka no. Sɛ asɛm a meka yi. Nokorɛ turodoo. Nokorɛ turodoo. Menni torɔ. Menni torɔ. Onyame boa me. Onyame boa me. Abaayewa. Order in court. Ɛde asɛm na aba. Ma mpakyɛw wei deɛ ɛnyɛ bɔne. Me ne abranteɛ bi tenaeɛ ɛna me ne ɔne me faa yafunu. Na yɛfa yafunu no wieɛ no, day na me woeɛ no a me bɔ no amaneɛ no, ɔse akwadaa no nyɛ ne deɛ. Wo ne no tenaa ase sɛn ne no kɔtenaeɛ? Kwan Wo ne no tenae. Me ne no antena bɔne. Me ne no tenaeɛ. Mpratwe mu anaa awadeɛ mu? Mpratwe mu. Sɛ ɔte Na me ne bi. no tenae. Pakyan. Wowɔ mfie sɛn? 19. Na wokɔ sukuu? Pakyan. Ɛwɔ he? Pakyɛw, mekɔ sukuu Accra Girls. Woatumi akɔ sukuu? Ɛhe na akɔ ɛyi JHS? Nation. Ɛno wɔ fa he? Ɛwɔ kurom ha yi ara. Kurom ha yi ara? Pakyan. Na wowie na akɔ Accra Girls? Pakyan. Ɛwɔ Nkran? Pakyan. Woawie SHS? Pakyan. Ɛna wama Bravo Crescent ama woawie wiem sei sɛ ama w'akoni adu. Hɛ! Ɛdeɛ paa na ɛyɛ a na mohwehwɛ? Ɛyɛɛ dɛn na wo ne no kɔtenaeɛ a wo ne no twe mpena? Wo maame wɔ he? Pakyan maame afi mu. Wo maame awu? Pakyan. Wo papa nso wɔ he? Pakyan papa nso afi mu. Wo papa nso awu? Pakyɛ. Wo maame wuiɛ, hwan, mo mmienu no parent no hwan na ɛdii kan wui? Pakyɛ me papa na ɛdi kan wui. Ɔwuiɛ dii sɛn na wo maame nso wuiɛ? Ɔwuiɛ three years ni na maame nso fii mu. Moyɛ nkoraa sɛn? Yɛyɛ five. Mmarima sɛn? Mmarima four, baa baako. Nti wo na woyɛ ɔbaa? Mpakyɛw. Mmerɛ a wo maame ne wo papa wuiɛ no, sɛn na n'abrabɔ no mu teɛ? Mpakyɛw, me maame ne me papa wuiɛ no, na. Na papa yɛ dɛn adwuma? Na me papa yɛ police. Ah! Fie mu. Polisini. Mpakyɛw. Ɛna owuiɛ. Mpakyɛw. Nti kyerɛ sɛ na nka yɛrehwɛ wo kama sɛdeɛ ɔbaatan biara rehwɛ ne ba. Nti owuiɛ no, na wawie SHS no? Mpakyɛw, na mawie. Ah, Kosɛ Linda. Nti ɛyɛɛ dɛn na boy no ne wo tenae? Mpakyɛw, mede mbɔ, mehu boy no wɔ market. Mehyia no wɔ market. Saa ta na w'awofoɔ no afiri mu? Mpakyɛw. W'awofoɔ firi mu no wowɔ akyiri ba? Mpakyɛw, yɛwɔ akyiri ba ketewa. Nti ɔno yɛde no gyaa hwan? Yɛde no gyaa me. Ah, Awurade Nyankopɔn, wo akwadaa yi, wo nso yɛgyaa wo ba a wotete no. Ɔno nso yɛ ɔbaa anaa bɛrima? Ɔyɛ ɔbɛrima. Enti kyerɛ sɛ na wo maame ne wo papa firi mu, wɔn gyaa wo ba ketewa na wo wohwɛ no. Na wo maame abusuafoɔ wɔ he? Pakyɛ, ayie, yɛyɛ ayie no wieɛ no, a yɛkɔɔeɛ no. Kuro bɛn so? Eastern Region. Ei! Eastern kuro bɛ bɛɛ so. Akuropɔn. Akuropɔn. Pakyan. Akuapem. Pakyan. Akuropɔn. Pakyan. Wonim hɔ. Pakyan. Wonim Papa Abu Ɔfɛ. Pakyan. Patmos. Baabi a prayer camp no wonim hɔ. Pakyan. Oh! Abaayaa, enti mo wiee ayie wiee no a mokɔeɛ no ɛyɛɛ dɛn? Yɛkɔeɛ no, na abusuafoɔ no tena ase no, na afei deɛ wɔnhu deɛ wɔbɛgye a wɔbɛhwɛ yɛ, na wei ka sɛ ɔbɛgye yɛ, na wei nso asɛ wei bɛgye yɛ, na wei nso asɛ wei ngye yɛ, nti wɔkaa sɛ yɛnsan mmra Nkoransa na yɛmmɛtena ase na wɔbɛhwɛ kwan a wɔde yɛ bɛfa so. Ɛna agya mo baayɛ. Yɛbaeɛ so yɛbaeɛ so yɛtenaa ase saa obiara anka hwee ɛna yɛ ara yɛse yɛbɛtena ase ne Wo abɔ yɛ nuanom bra. mmarima no wɔn wɔn yɛ de adwuma? Pakyɛ wɔn kɔ sukuu. Wɔn nso kokɔ sukuu? Pakyɛ ae. Ɛsɛ obiara nni hɔ a wawie sukuu sɛ wɔyɛ adwuma bi? Pakyɛ daabi. Ɛna wohyia boy no wɔ market na ɛyɛɛ dɛn? Mehyia boy no wɔ market. Ɛna ɛyɛɛ dɛn? Ɛna Ɔse mepɛ. Ɔse mepɛ no, ɛna meyɛ m'adwene sɛ me ne no bɛtena. Nti tena no mu no, boy no na ɔnni hwee. Na ɔnni hwee? Mpakyɛ daabi. Nti saa tam na wo nua abaamuwaa ketewa yi nso di w'akyi? Mpakyɛ ae. Yɛfrɛ no sɛn? Ɔde Adu Lawrence. Ao, Adu, mensu wate. Wiase ayi o, Adwoada yɛ a case bi a, Awurade Nyankopɔn. Yee wiase ni. Adu, bɛtena ha, bɛtena wo sista nkyɛn. Abusua nyɛ sɛ yɛde akwaraa no bɛkyerɛ but yɛpɛ sɛ mohunu situation no na obi wɔ mmoa bi a ɔde aboa nkoraa yi. Maame baa abaayewa yi ne maame awu ne papa awu agya no. Yɛwu agya no akɔdaa, ɔno nso hwɛ akɔdaa, ɔne ne nua yi. Nna wahyia bɛɛma, bɛɛma no afa advantage no sɛ ɔne no bɛtena, ɛkɔm ɛya ɛna ɔne no kɔtenaeɛ. Linda ɛna ɛyɛɛ dɛn? Maame ne no kɔtenaeɛ no, mefaa no sɛ ɔnni bi, nti ɔno nso ɔboa ne maame fufuyɛ adwuma mu. Ah, ne maame no yɛ twɛw baa? Mpakyɛ ae. Ɛɛ, na ɛyɛ sɛ ɛneɛ ɔbɛkɔ akɔyɛ sibi. Nti no, ɛyɛ a mekɔ ne maame hɔ na makɔsi ne nneɛma, na masi guy no nso nneɛma. Oh. Tɔ da bi a mekɔ ne maame adwuma mu hɔ saa na ɛkɔyɛɛ. Enti ɛno na ɔne wo tenaeɛ? Mpakyɛ. Nyinsɛn no baeɛ no, ɛdeɛn na ɛsii? Nyinsɛn no baeɛ no, na meka kyerɛɛ no sɛ, Bravo. Aberanteɛ no foto no, mo nsa ka. Bravo no, momfa nto so na yɛnhwɛ bravo korɔ. Bravo korɔ no a, yɛ a ɔno sɛ ɛno nti, obi awo a ɛno nti wɔretoto ayampea no, ɛna woka kyerɛɛ no sɛ wonyem? Na meka kyerɛɛ no sɛ menyem. Na ɛyɛɛ But dɛn? meka kyerɛɛ no sɛ menyem no, wanka ankyerɛ me sɛ akora no, yafunu no nyɛ ne deɛ. Wo kunu yi ni? Mpakyɛ ahe? Ei! Enti yɛ a monsuro adeɛ. Wo kunu no gyaa Rastafari yi a ɔda so yi? Ɛ! Wo kunu no gyaa ɛyɛ a ɔda so yi? Mpakyɛ ahe? Wɔnom nsa? Mpakyɛ daabi. Wɔhye wii? Mpakyɛ daabi. Ɛna wo ne no tena na ɛyɛ dɛn? Me ne. Yɛse Papa Toast, w'adamfo ne saa owura yi. Saa assignment yi kɔpɛ no na fa no bra. Kɔpɛ no paa na fa no bra ha. Na nkwansa yɛ ɔntumi nnwane ɛnkɔ baabiaa. Bravo Crescent ne maame twɛ ɔbaa no yɛfrɛ hɔ sɛn? Ah, ne maame de mama. Ne ne maame twɛ ɔbaa no monka nkyerɛ maame no na ɔmfrɛ ne ba no ma ne mmra. Ɛna ɛyɛ dɛn? Wokaa sɛ wonyem no ɛyɛ dɛn? Mekaa sɛ menyem no. Wanka hwee na ɔse yoo, bae sɛ na mankɔbɔ ne maame amanneɛ. Yoo. Nti ɛwɔ mu saa na meka sɛ bravo, nyinsɛn no rekɔ soro, ɛna me nso menni maame ne papa. Saa Sɛ time no makɔbɔ. wawie Accra Girls. Pakyɛ na me mawie Ah Awurade Nyankopɔn, yoo metie Nti wo. ma menkɔbɔ maame amanneɛ. Na ɔse daabi, ne maame deɛ ɔsuro ne maame. Sɛ Yoo. mekɔbɔ ne maame amanneɛ sisi ara no a, Ɛde nsɛm bebree bɛba, ne maame nso bɛpam no afi fie. Nti ɛbaa saa no, me nso mankɔbɔ ne maame ne papa amanneɛ. Nti ɛwɔ mu saa ara, ɛna ɔse baabi a aduru no, ɔbɛma me sika na makɔtɔ aduro. Nti ɔma me sika ma mekɔtɔ aduro. Sɛ kɔtɔ aduro na mofɛ metu anyinsɛn. Mepakyɛe. Ɛna wo gyee sika no. Ɛna mekɔtɔ aduro no. Hɛ! Awuraa, wo no gyee sika no kɔtɔ aduro no. Mepakyɛe. Yoo, bɔ nkɔmɔ no bra so na. Ɛna megyee sika no kɔtɔ aduro no. Wobɛgye w'ani so paa ansa na deɛ ɛbɛsi anya si. Wo no gyee sika no kɔtɔ aduro no. Mepakyɛe. Wokɔtɔ baeɛ no, ɛdeɛn na ɛsiiɛ? Mekɔtɔ baeɛ no. Menomee. Menomee akyi no, meyare kɔ. Ee! Awura yɛ nkwadaa pɛn. Mɛ mɛ trespass me. Aduro no wanfa bi anhyɛ. Ba ne nduru so. Aduru deɛ ɔbɔ wɔbɛtua wo bie. Wo wo saa akwadaa wei wo yɛ bad papapapa na nɛ me nso mɛda agono so ama wɔahunu sɛ me nso meyɛ wo eh mmaa no po akyi anaa pɔ nsam. Ampakyɛ mbɔ me aba. Maame mo aba. Pakyɛ Deɛ daabi. ntia. Wo ho yɛ wo mmerɛ. Awoɔ no ama woayɛ mmerɛ. Wompa baa na apɛ dɛ, ka deɛ ɔpɛ na menyɛ ma wo. Mɛtua wo na mɛbɔ abaa, deɛ na apɛ. Wopa kakaduru no? Na deɛ na wopɛ? Mmaa no, yɛwɔ bɛɛte, yɛwɔ mfea mu deɛ na ɛbɛboa wo. Woahwɛ wo nipadua no mu a, deɛ na mede gua wo a. Mepɛ abaa. Wo pɛ abaa? Yoo me ba mama sis why? Abusua yi ni dwa mmra na me ba yi wabrɛ na wɔnhu me. Hey! Bravo! Momfa ne foto no nto so. Bravo korɔ no. Momfa ne foto nto so. Wɔsɛɛ crescent. Yo. Abusua miso. 5G. Ɛbɔ adwuma papapapapapa. Ano nsuo no ɛdɛ, woyɛ yie, woto pon, wogye awadeɛ. Na ebi ni aseɛ deɛ a nokorɛ nie, na ate atom, ate atom. Bɔ mmɔden ara sɛ wobɛnya bie na atumi aboa ma w'anim abɛnya. 5G no hyehyɛ nipadua gye nsi nti ɛma barima tadua mu yɛ den na atumi awoso ma nneɛma nyinaa nso adeda n'akwan mu. Manager Daniel wobɛnya bi Awia Overseas. Bikan Supermarket, Mama Esther, Abawa Post Office, Anomange, wobɛnya bi, Atcom Royal Ventures nso, after Baptist University, PNC Ventures, Anomange Taxi Station, Nasachi Enterprise, Asafo Abinkyi, Owura Kwaku Akyiri Okofoɔdua, KF Kinfu Enterprise, ɛwɔ Nwom, Kumasi, Mepaakyɛw frɛ 0263 185 869 na yɛmma wo bi. 21st Clinic. Sciatica expert. Akyinnyegyeɛ biara nnim. Wo nipadua mu twetwe, wɔhyew gyina nipadua mu, akoma bɔ wo sɛ kimkimkimkim a, ɛyɛ 21st Clinic na ɛbɛdi wo kakyire mu mpo ate. 15 branches across Ghana. Na adɛn, wo adɛn? Yɛafɛ security adanseɛ. Ɛyɛ de adea. 21st Clinic ɛhɔ ne yɛkɔ. Yɛafɛ security. Ayarehwɛ papa. Mepaakyɛw, bɔ mmɔden sɛ baabi a ɛbɛn wo biara wobɛbɔ wura mu. Sciatica expert. Kumasi Wɔhwɛ Overseas, Ɔboase Council Quarters, Court Junction, Dome Market, Nkran, Sunyani, Techiman, Nkoransa nso yɛgyina mu. Frɛ yɛn. 0249 311 311 Sciatica expert. Traders Farm Enterprise. Black and yellow. Bidie powder wafura ayɛ kutua. Fa bi gu nsuom na nom. Wontumi nteta. Fa bi gu nsuom na nom. Cholesterol gye nipadua no Fa bi abɔ gu so. nsuom na nom. Woanom nsa nya hangover. Fa bi gu nsuom na nom. Woanom awuduro bi rebɛwu a. Fa bi gu nsuom na nom. W'anom bɔn halitosis. Wo blush no so twitwi wo se. W'anom bɛhwehwɛ hwam. Nokwasɛm. Yɛwɔ Asɔkɔre Mampong, Pentecost Asɔredan no ho. Wobɛnya bi Ɔdane Herbal, Pidan, Kolinak, Misty ne Blessing Require. Frɛ yɛn wɔ 0243 943 413 na yɛne wɔn nkɔmmɔ. Maame Abey. Okunini. Yɛasantoa no no, Waben dodo. ɔso ɔbɛhwɛ wo ama nneɛma nyinaa ada mu, honhom ne honam mu. From Bɛrima wo tadua afɔn. Ne kɔ hɔ. Fibroid da w'awodeɛ mu. Ɛyɛ aben. Ayamkuro. Etwerɛ, wotwo kakraka sɛ tie nie, brayɛ mu haw, syphilis, gonorrhea, na hole in heart ne sickle cell deɛ buroni koraa ne n'ato nkyea amena adi no. Maame Abey Ɔta no so apatrapae bɛn kwanta no so a, 0243 345 392. Wei yɛ Boris B Chicken. Akokɔ no wei. Yɛnwowɔɔ no paneɛ bia, ɛyɛ organic, 16 to 12 kg, akokɔ nsa, akokɔ bo, akokɔ ta, kraman aduane, wobɛnya bi. Bantama High Street, yɛne Presby Asafo di animhwɛ, Asawase Market, Santase Runabout, wobɛhunu yɛn wɔ hɔ, Poku Trading, Top High, Adum, SG Mall ɛna Shell, Boadi Junction, 0544 44 4453, Ɔboɔ Herbal and Medical Research Centre. Yɛyɛ expert wɔ cardiovascular diseases, na kyerɛ sɛ w'akoma, adeɛ bi a ɛfa akoma ho, yɛbɛhwɛ ama wo. Tipaeɛ denden, yɛfrɛ no migraine, na w'ani fa etu, ne nyinaa palpation ne mogya borosoɔ, fatigue, woyɛ adwuma a wabrɛ, na afei wo nan ayɛ wo titiritii, wo kɔn ne wo bo. Ne nyinaa wɔ boɔ bɛtu ase, hepatitis, diabetes, awoɔ mu haw, typhoid, osaabo ne wayam kuro. Yɛwɔ Adoato Adumanu last stop. Sɔfo Maame Kenke ne na ɛdi animhyɛ. 0257 47 2506. Adwada kɔpem Memeneda anɔpa nɔnson kɔpem anwummere nnɔnnum mpaa mu. Ɛnyɛ prekɛ prekɛsɛ nanso wopere wo ho. Maka prekɛ prekɛsɛ. Ɔboa herbal ɔsɛ prekɛ prekɛsɛ. Wɔn na ɔyɛ prekɛ a wakyerɛ wɔ so. Wo nso systematic no woka ho. Sukuu ba abɛto so nti menyɛ mo de. Wɔn yɛ ɛyɛ a yɛatwerɛ no LPM no so. Ɔda. Abe Eh, abe abe shop. 75. Yɛkɔ hɔ, ewie ya. Mm, jewelries bi a wopɛ. Deɛ ɔde to kom, deɛ ɔde to nsa. Nkawa, eh, ɛfo. Plot 17, Adehyɛ Market. Akyi, ɛhɔ ara na ɛwɔ. Mesi wokura 4 cedi, 4 cedi bɛnya kyi. Ɛmpopɔ nso o. Deɛ ɛnwanwa no no, ɛmpopɔ. Afebɔɔ, adwumayɛfoɔ no anim te. Wɔde asɔ bɛfrɛ no 0598 585 219. Afei ni what? Doctor Nimo. Wɔse wɔyɛ womb and penis repeller. Small boy danger. Kyerɛ sɛ wo tadua no sɛdeɛ ayɛ biara wɔbɛhwɛ ama wo. W'anum wɔ halitosis a. Ɛnyɛ ɛbɔn dodo. Ovarian cysts, fibroids, premature ejaculation, erectile dysfunctioning ɛne penis enlargement ne vaginal tightening, wo kaseɛ mu kokoram biara, stroke ahodoɔ, w'ani, wo posa, kɔ kɛtɛ so a wonna, wo sisi akyim, yɛnkɔ Atonsu Monaco Junction, yɛne Adansi Ruaban di animhwɛ, Nkran Circle, Fotorama, ɛdan no mu ara, ɛne NS Chemist na ɛdi animhwɛ, ɔse frɛ no 0244 087 687. Linda, Ma. kasa bra me so. Ɛna ɔmaa w'aduro no bi hyɛeɛ. Wɔmaa wo nomoeɛ ɛna ɛkɔsii sɛn? First aduro na ɔde maa me no, me nomoeɛ. Ɛno yɛ aborɔfo aduro. Mpakyɛ, ɛyɛ tablet nketenkete bi. Ɛmmɔ, ɛmmɔ ne din, nti me nkɔgyina kɔɔto. Ɛna me nomoe. Me nomoe, as ne 2 weeks time, ɛna ɔmaa me abibiduro bi. Ɛna ɔka kyerɛ me sɛ memfa akekaduro mfra abibiduro no na mennom. Ɛno nso meyɛ nomee. Na ade bi hyɛe. Ɛnneɛ mamfa anhyɛ, menomee. Ɛɛ, deɛn na ade hyɛe a ɔne wo bɛda guu so no? Mampakyɛw, ɛno, mehyɛɛ no. Asɛ wonka nokorɛ bi sei. Mampakyɛw, ɛno na mereka ba no. Wohyɛɛ deɛn? Ɛno akɔyɛ sɛ na me results no nyɛ nti mesan kɔtwerɛ wɔ sukuu mu wɔ Kumasi. Nti mewɔ Kumasi saa na ɔsɛne me. Na wɔhaha n'ani asɛ ho apatu a wabu ahwe. Ɛna ɔsɛnee me aduro no. Ɔno de aduro no maa kaa. Mpakyɛ, Kejetia na mekɔgyee. Ɛneɛ sɛ woo no na wayɛ w'adwene sɛ wo ne no nyinaa mobɛtu anyinsɛn? Mpakyɛ, daabi. Na ɛneɛ na wokɔgye aduro na wose worenom na ayɛ dɛn? Na ɔna ɔka kyerɛɛ me sɛ menyɛ. Me nso mehwɛ sɛ menni maame ne papa, mewu a koraa ɔbɛhwɛ no. Enti ɛneɛ nka nso wobɛyi anyinsɛn no? Ɛɛ, na kyerɛ sɛ. Eh, Linda, wo nso woyɛɛ w'adwene sɛ wobɛyi anyinsɛn no? Ma, manyɛ m'adwene sɛ mɛyi. Na ɛnneɛ aduro no, na wonom sɛ malaria na wode resa anaasɛ ɛdeɛn? Ma, meka kyerɛɛ no sɛ mennom aduro no, but ɔka kyerɛɛ me sɛ mennom na seesei baabi a situation no aduru no, ne maame te asɛm wei a, ɔmfa ne ho nkyɛ no. Nti na ma menom aduro no. Enti sɛ ne na wonom sɛ nyinsɛn no bɛsɛe? Pakyan. Na wonom sɛ ɛbɛsɛe? Pakyan. Bɔ nsɛm maa ho. Bɔ nsɛm. Linda, bɔ nsɛm baako maa ho. Ma manyɛ adeɛ. Bɔ wo nsɛm maa ho. Manyɛ adeɛ ma. Awuraa, m'ani abere o, bɔ nsɛm maa ho. Mɔ, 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 ɛyɛ adeɛ. Akwadaa deɛ ɔtumi nom aduro sɛ wobɛtu anyinsɛn a, wokɔ heaven a ɛna ɔso so. Wo gyinabeɛ no ɛwɔ anim ha yi a ne yɛbɛbie gate ama wo. Ne baa saa no, Lynn, ɔde aduro no bɛhyɛɛ wo. Ɛɛ, ɔde aduro no sɛne me na mekɔgye okegye tia. Nti hwan ne pia somaa woɔ? Turumu ne kuku adwuma yi bi nie? Wode hyɛ a na abɔ obi abɔ so ama wo. Ma mpakyɛw, ɔ deɛ me ara na me yɛe. Woa na wode wo nsa pushiiɛ? Mpakyɛw. Woamfa biribiara ampushi? Mpakyɛw, manyɛ ne yie koraa. Na wo pushi kɔɔ mu na ɛbaa saa no akɔdaa no ɔbaae? Ɛbaa saa no, since day na me yɛeɛ no, na akɔyɛ sɛ biribi abɛhyɛ me m'ase. Saa time no wanyinsɛn anya bosome sɛn? Na me wɔ 5 months. Eeii! Ɔda in court. Ei! Abosome num, wo ba fɛɛfɛ yi, wo kɔ yi no ato agu, ɛnso woyɛɛ biaa ma. Pakyɛ daabi. Enti ɛyɛɛ dɛn na akɔdaa hospital a doctor no hwɛɛ wo? Mofrɛ doctor no ma yɛ. Ɛno ɛyɛɛ dɛn? Ɛno ho na ɛde wo kɔɔ hospital no? Pakyɛ. Ɛno ho na ɛde wo kɔɔ hospital no? Ah, mekɔ woeɛ no. 5 months na ɛsɛ sɛ aduro no nso woyɛɛyɛ no nso ama. Pakyɛ, na sɛ akwadaa no pɛ sɛ ɔba. So ama. Akwadaa no Saturday, na ɛyɛ Saturday. Ɛna mesɔree na mesi nneɛma. Mesɔre anɔpa na mesi nneɛma. Ɔbaa deɛ wosi nneɛma no so Mesi ɛma nneɛma no. werɛkyekyerɛ. Asɛ mekɔsi nneɛma no nyinaa asɛ biribi abɛhyɛ m'ase. Sɛ mentumi nnante. Nti nneɛma no koraa mantumi ansi biom. Na me nnamfofoɔ no bɛfaa me kɔe. Wɔbɛfaa me kɔe no, na doctors foɔ no sɛ me time nsoe sɛ mɛwo. Na mese me wo kyere me asɛ biribi abɛhyɛ m'ase. Na wɔn saa deɛ ɛneɛ monkɔ try. Nti wɔn kɔ try no na mewoe. Enti wowoo akwadaa no bosome sɛn? 5 months to 6 months. Wo ba yi na wɔde no hyɛɛ machine mu? Nti ɔdii machine no mu sɛn? 2 months. Enti seesei no Linda, sɛ wo ba yi, Nyame amfa fie na ne ho baabi to kyema a, woaboa no anaa woaha no? Mpakyɛ maha no. Na ne biribiara yɛ okay? Mpakyɛ ae. Wo ne ne biribiara yɛ okay? Mpakyɛ ae. Ma bɛtena ase na asɛm no nso wɔ mu. Adu, kɔtena ha wate? Nyame bɛhwɛ mo. Ao Awurade, Nyame bɛhwɛ mo. Akora no ho fɛ ɛna ɔda maame no so no. Nkora no a wɔn aba no deɛ woso wobɛgyimigyimi wo ho ayɛ wo ho turum rekuku a, wɔbɛko wɔn nyinaa bɛkɔ. Sister mpakyɛw wo din? Mpakyɛw mede Afosa. Ɔbaa Afosa a ɔte sɛ? Mpakyɛw ɛyɛ o. Ɛkwan bɛɛ so na wonim abaayewa yi? Mepakyɛw maame bi ne bɛbɔ me amaneɛ sɛ abaayewa bi awo. Me so me borɔ no mete so he meyɛ kakra. Mmɔ nyɛ kakra, woyɛ ankasa. Biribiara obiara tumi de n'asɛm. Ɛnneɛ bɛnto aba ma na ɛyɛ asɛm rewu ma yɛn. Neɛ woyɛ yi deɛ sɛ asɛm rewu ma yɛn. Nti ɔbɛka akwadaa yi asɛm kyerɛ me na mese mɛkɔ akɔhwɛ no. Ɔbɛka kyerɛ so wahu sɛ akwadaa bi awo hyɛ dan mu. Ɔbɛyɛ 2 weeks a ɔnwaleɛ ne ba na mekɔe. Nti in fact mekɔduruiɛ na akwadaa yi wohwɛ a ɔwɔ na ɔmo nwa da nti awofie he nyinaa na ɛwɔ ne ho. Nti mehyɛ aseɛ dware no dwoada. Nti benada nsuo tɔ paa mankɔ. Nti mekɔ na adeɛ asa na mekɔka kyerɛ no sɛ ɔmpepa ne ho na adeɛ kye anɔpa paa meba abɛdware. Nti meda hɔ ahomakye na ɔfrɛ me nua baako na ɔde su na ɔbɛɛ sɛ ah akwadaa he afrɛ wo ɔsu paa nti yɛnkɔ hɔ. Nti mekɔɛ no mekɔbisaa no sɛ adɛn ɔnka. Na a na ɔsi teɛ no ɔnya no ada sɛ ɔbɛtumi ayɛ akwadaa yi bɔne anaa ɔno ara bɛtumi ayɛ ne ho bɔne. Na meka kyerɛɛ no sɛ mede mefrɛ ne nua bɔe baako sɛ mepɛ sɛ mede no kɔ me fie na mekɔhwɛ no kakra. Na ne nua no sɛ yoo. Na mede no bɛɛ. Nti mebɛɛ no a, ɔb ɛɛ mewɔ hɔ na ɔde phone brɛɛ me sɛ obi so ɔne me yɛ kasa. Na mebisa no sɛ hwan a? Na ɔse man bi. Nti megyeeɛ na ɔse ɔyɛ doctor. Na akwadaa yi abɔ no amanneɛ sɛ mabɛfa no aba me fie. Ɔda me ase paa na akwadaa no bɛfrɛ no biara sɛnea ɔsi teetee nti, ɔno apɛ woman bi wɔ Kumasi a ɔpɛ sɛ nka ɔbɛfa akwadaa no kɔma no. Nti ɔsrɛ me sɛ ɔwɔ me hɔ deɛ a menyɛ no yie na ɔno bɛba. Na boy no a ɔyɛ saa adeɛ no wakɔ akɔkye no. Na boy no de aduro bi ma no hyɛɛ ne ma akwadaa no pue force bɛɛ na ɔkɛ na mese okay. Saa nsɛm wei nyinaa kɔ so a ɛsɛ nka ɛyɛ police case na Bravo Crescent korɔ no a ne maame yɛ twɔba nkoransa nti wɔfii sɛ wɔne ne nkoransa nyinaa yɛ ne dea no. Saa asɛm wei nkoransaman mu yɛtwa hwira. de agu so. Kaa baa wura no a yɛ a ɔno ne ba de awudie nte sɛɛ. Ah, Awurade, me dɔfo kasa. Nti ɔyɛɛ na ɔfrɛɛ me na ɔka kyerɛɛ me na me so ɛnyɛ hwee yɛn nyinaa yɛ nkwansafoɔ nti mɛkɔ sister no hɔ na mede asɛm no akɔ akɔto n'anim. Jah Rastafari, Nti Bravo adeɛ. Crescent, wɔn na ɔda soɔ no. Wohu saa aberanteɛ yi, me ne wo mmienu. Me ne wo mmienu kura yi mu hmm. Nti edi bɛyɛ one week wɔ me me fie hɔ na me frɛ papafoɔ tikyani baako na man bi ka car na sisters two bi ka me ho na me frɛ wei nua panyin no na yɛ kɔɔ woman no hɔ na yɛde kɔto n'anim sɛ asɛm sei ne asi. Ɔse ne kasa nyinaa ne sɛ ne ba ne sɛ nyinsɛn no nyɛ ne deɛ. Maame no se ɛnyɛ ne deɛ ɔmo nfa 24 million na ne kɔ DNA tiatiatiatiatia. Ne ba ne sɛ nyinsɛn nyɛ ne deɛ na ɔno deɛ ɔyɛ n'adwene sɛ nka ɔbɛhwɛ akwadaa no na nsɛm wɔtete he na ɛdɔɔso ma no. Ee, obi agya nka bɛ nte sɛɛ. Ɔno ne ba ɛwoɛ, ɔwoɛ wanya bɛɛma no na bɛɛma anhwɛ no so ɔhwɛ nadeɛ. Ma me nso meka kyerɛ no sɛ sɛ akwadaa no nso wɔ maame ne papa a, ebia nka ɔbɛso ɔbɛhwɛ ba deɛ. Na agya me deɛ meka sei. Nti me bɛduruiɛ, yɛbɛduruiɛ a bɛyɛ 3 days na ɔde 1 million ɛna akokɔ sere mmiɛnsa na Wɔfa kwala dampam. Kwala kwa kwa ɔpaa ɛyɛ amale sardine so mmiɛnsa na ɔde somaeɛ na wɔde bɛɛ. Awurade Nyankopɔn. Nti na akwadaa no nso na ɔnyini na wɔn ntwaa ne kɔte na meyɛ m'adwene sɛ mɛkɔ akɔtwa kɔteɛ he bɛyɛ 2 weeks time nti Ne yɛkɔtwa wokɔtwae? Yɛkɔtwa akwadaa he kɔte nti yɛkɔtwa bɛɛ na sister baako frɛ me sɛ ɔwɔ hɔnom a sister he asan ama wɔn de akokɔ srɛ mmiɛnsa, kwala mmiɛnsa na apɔnkye dua na 1 million de aba na ɔyɛ me sɛ a. Nti na ayɛ sɛ adeɛ a atumi afiri hɔ aba no, Mepakyɛw na akwadaa anya bosome sɛn? Sɛ wanya bosome mmiɛ ɔwo nyinaa ne nna yi deɛ sɛ ɔsɛ ɔwo ne bosome nson sɛ mmiɛ ne nyinaa me ɔbɛ Nti me sɛ ɔba wo fie deɛ bosome. 3 months ni. Adeɛ a afiri n'ase hɔ aba ayɛ ɛyɛ Wɔ kwala. 2 million na kwala mmiɛnsa. Ɛne amari sɛ na amari sɛ di. Wasi wo nso yɛ crown papa. Na ɔde bɛɛ nti ɔbɛ a yɛkɔ yɛ yɛkɔtwa kɔteɛ no a yɛbɛɛ no na yɛsan kɔ hɔ na mefrɛ doctor no na doctor no sɛ ɔmo yi akwadaa ɔbɔ ka paa nti kan bi ka hɔ nti saa ka he ne wɔn koraa nka ɔwerɛ sɛ woman no mɛtua saa ka no N'ase. ɛmfiri hɔ ɛma no na wodeɛ nea aka he deɛ time biara wobɛnya biara wɔde aba nti nea aba ni wɔse sɛsɛ baabi wɔ no te a wɔyɛ aduane ɔmo tu no nti ɛnyɛ adeɛ a wobɛnya sika he sɛsi a na onya deɛ a ɔde bɛba fiti saa mmerɛ ɔde nam me bɛbɛyɛ 2 months ni akwadaa yi bɛ me fie koraa ɔnsi hɔ mmɛkyea ne da ɔmfa Na nam asew no wabɛhwɛ akwadaa ne da. O me me wɔ bi a ɔwɔ ɔwɔ fie Linda hɔ. wase ɔhwɛ akwadaa yi. Pakyɛ waba fie hɔ wabɛfa ne da but na yɛ anwummere. Wo kun wɔ sɛ Christian ti wabɛhwɛ wo da. Pakyɛ daabi. Wahu ne ba yi da. Pakyɛ daabi. Wohu ne nyina ohu nda. Pakyɛ daabi. Watam te sɛ wobɛku ho pɛn. Pakyɛ ayi. Na apɛ sɛ oku ho. Pakyɛ ayi. Adɛn nti na Linda apɛ sɛ oku ho? Sɛ maame ne maame ne papa. Aw. Akwadaa so menyɛ obi ama ne hwɛ no. Ah. Ti na na saa nka woku ho no waku akwadaa no anaa? Ɛɛ. Ah, Awurade. Na adu, ka wo nua adu a wo maame awu adena gya no, ka wa na bɛhwɛ no. Kɔ no nso wobɛma no bi. Daabi. Ka du deɛ wonku no. Dabi, adu deɛ ka bi ku do. Aw. Awurade. Mompɛ ayi bi mmɔ ɛyɛ toast. Mommɛpɛ yi ase nnwom bi mmɔ ma yɛn wae. Ɔbaatan wu ayia. Ɔbaatan wuo yɛ na ɛyɛ ahomete. Mommɔ ma yɛn na mebɛyɛ asɛm emu ɔya. Na n'ase no na madi ne ho yaw. Eyi obi ba obi a ɔhɔ kora tumi yɛ no adɔyɛ o. Ti wa wo ba baamu wafa obi bɛgya nkaba sɛ emu nsɛm a wote dɔɔso a monkɔyɛ DNA 24 million na sɛ nyɛ ne ba a yɛ deɛ yɛnye no ne yɛnhwɛ no yɛmfa ne sɛ yɛbɛ yi wakɔbɔ dwaman na ɔde ba ba yɛnsoma akwadaa bɔɔla so ɔkɔ na ɔde kuro ba a yɛbɛhwɛ no na yɛntumi nyɛ obi ba yayaya saa. Na wo maame abusuafoɔ no nso nokorɛ ni, wɔn adapaafoɔ. Na mo nua awu na nkwadaa baeɛ a mo se yɛdeɛ fie deɛ yɛnyi nkyɛ. Enti wawu a obiara nkɔbɔ ne bra. Ei! Mentee bi mpa ni nsɛm wiase da. Na moatumi agya nkwadaa nketewa wei, abaamuwaa wei ama ne nua abaayewa. Sister Afosa, enti wogyee no na wogyee ne nua ketewa yi? Nyame nhyira wo wate. Ma Nyame nhyira wo. Oh! Nso woa nso wɔ wo mma. Nso nkoraa no nso ɛnha wɔn sɛ wakɔgye wɔn. Oh, dabi, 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 dabi. Obiara a wowɔ mmoa, mmerɛ no nie o. Na akɔla nkɔla yi nsɛm wɔ ya. Eti aduru yi a ɔkɔ sukuu yi koraa woa na ahwɛ no. Na ade no kɔ international school Pentecost. Ah, mekɔfa no na hɔ a na ɛhɔ a na ɔkɔ. Ei! Linda, ɛdeɛ nti na eh, bravo ɔsɛ yɛ nyinsɛn na ɛnyɛ ɔno a. Mapa kyɛ ɔsɛ makɔbɔ ne maame amanneɛ nti no nyinsɛn no ɛnyɛ ne deɛ ɔngye. N'asɛm a ɔgyina so ani. Pakyɛ ae. Na wase no ɛberɛ a eh, wokɔyɛ adwuma wɔ. Bravo maame twɔ baa hɔ ɛna ɛmaa ne hu wo anaasɛ ɔne wo wo ne ne twe mpira wie na akɔyɛ adwuma hɔ? Mabakyɛ na me ne sɛn sɛ na me ne ne ba no te no nti no na ya mekɔ ne fie na makɔsi ne nneɛma na masi Na na boy maame no no nim sɛ nneɛma. ɔne ne ba no na ɛtwe mpena? Na ɔnim sɛ m'adamfo no ba na ɔnim sɛ me ne ne ba no na ɛte. Na ɔnim sɛ w'adamfo ne Bravo? Bakyɛ ae. Na na ɔnim sɛ ɛyɛ mpena twe? Bakyɛ ae. Nti na akɔ a na agya wakɔsisi nneɛma? Bakyɛ ae. Na watua wo ka anaa? Pakyɛ daabi. Na wama wo aduane adi? Pakyɛ na aduane deɛ ɔma me bi di. Seesei paa deɛ na wohwehwɛ? Deɛ asi yi, ɛdeɛn na woasua wɔ mu? Masua deɛ bɛ bebree afiri mu. Ebi ne sɛn? Ka bi kyerɛ me. Gyae deɛ wopiapia ho no, akora w'ani ase yɛ den. Mehu ne su papa bi a wosu no hɔ. Ka asɛm wei a ɛte sɛ nka akwadaa nka woasua no anka wo hwene mu kɔbɔn. Ɛkyɛn ayi. Ɛso ani ase nso kyɛn pete. Ɛdeɛn na woasua wɔ mu? Ka kyerɛ me. Sɛ na. Masua sɛ woyɛ abayewa na wosi so a, ɛsɛ sɛ woma w'adesua ho hia wo. Ɛdeɛ ɛkyerɛ. Na wohwɛ so na wobɔ wo bra. Ti abrabɔ no wobɔ no. Ɛn wobɔ abrabɔ no. Linda, abrabɔ no wobɔ. Anaa wate akoto. Seesei Bravo no eh, adanse, ɛdeɛn na moayɛ afa Bravo no, mofrɛ no anaa moyɛ no dɛn? Ɛne ne maame no, yɛ a yɛte hɔ ase yɛtwɛn ABJ nso bɛdu Nkoransa no a ɔno nso ne hwehwɛ nim aba a wate asi kuro mu no. Yɛfrɛ Bravo no anaa yɛfrɛ ne maame? Paulina brɛ mu. Mhm, aha, kasa. Sɔfo Maame meda ase. Mekyea atiefoɔ nyinaa. Ɛɛ nokwasɛm ni sɛ yɛn nua baa yi asɛm yi deɛ ɛyɛ me ya paa nie. Ɛnyɛ asɛm ketewa. Na deɛ ɛdi kan mɛkɔ abusuafoɔ no so. Ne maame abusuafoɔ. Ne maame abusuafoɔ. Ei na abusua bi wɔ hɔ a ɛyɛ a na medwene wɔn ho a ɛyɛ a na mente aseɛ. Sɛ ɛɛ ɔde hyia firi mu na asukɔ no ma ɔwɔ 19 years na yɛde ne nua ketewa bɛyɛ 5 years de ma no sɛ gye no na kɔtete no ɛhɔ no mente aseɛ asɛ Nokorɛ bi nhɛ da nna adi wɔ hɔ. Ɛna ɔte wei ɔdi n'akyi. Aane, ɛnhɛ da sɛ akwadaa no ka ne ho seesei yi. Me, ɛhɔ no mente aseɛ sɛ wɔtumi de akwadaa no maa. Yɛsɛ wɔn kɔ wɔn kuro mu no, abusuafoɔ no sɛ wɔn fie deɛ wɔn wu ntɛm, wowu a na wakɔbɔ wo bra, enti wɔn nso nkɔbɔ yɛ bra. Ɛhɔ yɛ nkwadaa yi nso nkɔbɔ wɔn bra, ɛno deɛ nokwasɛm ni. Abusua a mote saa no, monsesa. Ɛnni sɛ ɛba saa. Sɛ mo deɛ, mo, mo, mo deɛ monnyini nkyɛ ni, obi wu abusua no mu a, na kyerɛ sɛ yɛagya mma no, nipa korɔ no wɔ mma a, na yɛde ne mma aka ne, ɛka ne sɛ ɔno ne mma ho. Akwadaa wɔ dɛn nti yɛ sɛ ɔse ne maame woo num o sɛ nan, ɔno nko ara na ɛyɛ ɔbaa. Abaayaa, ne yɛde ne nua ketewa ka ne ho sɛ ɔne ɔmmra mmɛhwɛ no. Abusua a mote saa, yɛsrɛ mo, adawoma, monsesa. Ɛnni sɛ ɛba saa. Ɔno, ɔnni ne ho hwee. Dabi. Ɔnni ne ho hwee. Ɔno ayɛ akwadaa. Ɔyɛ akwadaa. Ɔwiee secondary school koraa, ɔnyaa baabi mfaa ne ho nyɛɛ dɛn? Ɛnnyinaa. Nti seesei no a ɔde onua kumaa yi baeɛ yi a ɔdi n'akyi yi, sukuu, ɔbɛyɛ dɛn na wahwɛ ne sukuu? Wɔ aberɛ a ɔno koraa wanya fapem papa biara mfaa ne ho nnyinaa soɔ. Enti mɛsrɛ abusua a mote saa no, monsesa. Anaa ɛfiti ɛnnɛ no de rekɔ no, yɛbɛhwehwɛ abusua no na, cos ɛnyɛ dɛn a ɔwuiɛ no obi di adeɛ. Maame no firi mu no obi bɛdi adeɛ nti nipa a ɔdi adeɛ no ɔno na ɛsɛ sɛ ɔhwɛ saa adeɛ no nyinaa because sɛbe sɛbe ɛnyɛ dɛ a maame no ɔte wiase na ɔnte wiase saa kwa. Ɛnyɛ dɛ ɔbɛwɔ agyapadeɛ bi anaa ɔbɛwɔ biribi. Enti deɛ ɔdi adeɛ no mmom na ɛsɛ yɛde nkwadaa no mmom yɛ dɛn? Hyɛ ne nsa sɛdeɛ ɛbɛyɛ a sɛbesɛbe ka asɛm yi baeɛ yi, anyɛ bi a ka kɔbɛdwane atoa deɛ yɛde ɔdi adeɛ no. Enti abusua no nhwɛ hɔ no mmom na wɔmmoa yɛn wɔ saa kwan no so. Mewie a na maba me nua abaayaa yi. Ɔyɛ akwadaa bɔne. Saa mmom na mɛka no, ɔyɛ akwadaa bɔne. Linda, woyɛ akwadaa bɔne. Ɛne sɛ, deɛ enti ma meka sɛ ɔyɛ akwadaa bɔne no, ɔse na ɔkɔ maame no hɔ wɔ fie kɔsi maame no nneɛma. Wei n'adwene mu deɛ, na ɔnim sɛ n'ase ne maame no ba, na maame no nim sɛ n'ase ne akwadaa yi. So wahu? Ɛna ne nyinaa mu no, watumi akɔ ara ne bɔe no akɔ daa nyinsɛn. Wama waduro, aborɔfoduro deɛ ɛdi kan, wode hyɛe, amma. Deɛ ɛtɔ so mmienu, Ana ɔsan san de abibiduro de faa kaa sɛ ɛmfa bɛhyia no, wasan akɔgye, asan anom, na san de akɔhyɛ, ama akwadaa no apue 6 months by force. Enti na kyerɛ sɛ w'ankasa koraa no wo tiri mu ɔdene, na wonya w'adwene, ahaa, ɛsɛ yɛkye wo, na wonya w'adwene sɛ wobɛpɛ fapem papa bi de wo ho ayɛ dɛn, agyina so, because sɛ anka animu animu no, beginning no, woma w'ase no anaa boy no maame no hu. Hello. Hello. Madam ma ɛ. Ya ɛna wo. Mepaakyɛ wo ba ne ɔsɛe crescent. Mepaakyɛ ne wo. Abaayewa a wɔne no awoɔ no Linda. Wadaworoma ɛdeɛn na wonim fa ho? Okay. Madam mepaakyɛ meda wo ase paa. Ɛɛ me deɛ abosome nson abosome nson anaa nwɔtwe mu ɛɛ me me da baako bi na mepia firi fie ɛna mehyia barima baako mmaa mmienu na wɔde me wura fie. Wo na yɛfrɛ wo sika no na mesena no. Tete nkɔmmɔ wɔ hɔ anaa mesena no me ne wɔn kɔtena ase. Nti me ne wɔn kɔtena ase no, menim sɛ wɔn kwan so wɔama ne tete nyinaa sɛ wɔyi picture bi kyerɛɛ me sɛ menim akwadaa yi na mese daabi. Na ɔse menim akwadaa no ɔda ne nsa no so. Na akwadaa yi ne ba ne saa akwadaa yi a ɔda ne nkyɛn ɔma ne no. Na ɔse akwadaa yi yɛ me nua ba na ɔtwerɛɛ ne pɛpɛ mu wɔde nti sɛ ɔhwɛ nka ɔkɔ akɔtwerɛ ahyɛ mu nti ɔkɔ Kumasi deɛ ɔmo te no Kumasi ane sɛ akwadaa no kɔtena Kumasi na hmm ɔne me ba na me sesa mesɛ okay nsamanfo mpo da no ne nte sɛ abusuafo maka mate ne nyinaa deɛ mate da wo ma nti bɛyɛ 2 years na afei me menya mba bi ɔmo san frɛ me na me so ɔmo nya akɔkyerɛ me no nti mefrɛ me ba no na kasae mebisaa no mekɔra no kwan ne fa so bisaa mba no sɛ ei ɔsɛe na bɛyɛ yɛbɛ na wode ɔkyerɛ me na ɔsɛ hmm na ɛɛ mayɛ mfomsoɔ bi nso fakyɛ me na ma ɛyɛ nokorɛ sɛ me ne ɔbaa a yɛfrɛ no Linda me nana me nana awufoɔ a yɛbɛyɛ me nana ayie no ɛna mede bɛhu nti ɔbɔgye kyekyere me dɛ wɔn anim dɛ me nsa na nyɛ adeɛ ba mekyerɛkyerɛ mu mɛkyerɛ mu ma na sɛ na ɔkɔɔ so me ne Linda ntam nti me deɛ menim hwee deɛ mɛte last bi na mete sɛ Linda sɛ Maame ei, ma, mama, seesei akwadaa no wawo. Wɔwoeɛ no, ne hwɛ mu, wadaworoma. Woakɔhwɛ no mprɛ sɛn? Mepa wakyɛ woafrɛ me woafrɛ me sɛ me ne wo nkasa asa wo koraa mete wo kasa na ne me kasa na wo voice na ne me kasa yɛ ade nti na voice na ne me kasa sɛ wo wonya wo sɛ ne me nkasa deɛ a wo se me nkyerɛ asɛm nkyerɛ wo me ne mu bia nkyerɛ wo Mama ei, mama, na wo voice sɛ wo mama, me bo afu no a me ne wo kasa no, matwe abaabaa atwɔ baa hɔ a mebɛkye wo. Ɛdeɛn asɛm na wopɛ sɛ wokeka no saa no? Asɛm no, yɛde mmerɛ na ɛyɛ adwuma. Baabi a wo drage asɛm no kɔ no, mepɛ sɛ tiatia ne ɛhu deɛ ɛbɛyɛ. Wo se me bo afu no, me ba o, madidi w'atɛm. Daabi maame no ka na ɔne kasa ne bo afu. Maame, madidi w'atɛm. Mefrɛ wo no, madidi w'atɛm. Ebia maame bi kora ase wode wode baabi a tɔma kasa bi a wonim kyerɛkyerɛ me. Woyɛ nipa Baabi a wotwe asɛm no kɔ no, ɛna mese twa so na yɛntwa no tiatia. W'adaworoma, yɛnsoma akwadaa bɔɔda so, nso ɔkɔfa kuro ba a yɛmia. Nyɛ wo na wosomaa wo ba no se wɔnkɔfa wɔne akwadaa no nkɔda. Ɛnso ɛyɛ nipa ho asɛm. Nti wama me nkasa. Mese, me mo akasa, na deɛ mebusa wo ne sɛ, wo ba no woeɛ no, fine, nyɛ wo na wokaa sɛ wo ba no ne akwadaa no nkɔda, wakɔfa nyinsɛn no aba, wawo, na mese akwadaa no woakɔhwɛ no? Ɛno na mebusa wo. Wose makɔhwɛ akwadaa no? Wo nana no, ae, wadaworoma. Wose makɔhwɛ no? Ae, ɛno ara na mebusa wo yi. Mepatwɔ ɛdɛ akwadaa no deɛ mekɔ kɔhwɛɛ no. Mekɔɔ fie mprenu. Fie wura koraa kyerɛɛ me sɛ menkɔ memmra. Ɔwɔ fie hɔ memmra no, meyere kɔsii obi fie na yɛto me akonnwa. A mekɔɔ fie hɔ na ɛnyɛ hɔ na na akwadaa no te. Mampa aba, mesan kɔɔ mprenu. Seesei no, deɛ akɔsi ne sɛ, akwadaa yi sɛ mmerɛ a ɔnyem no, wo ba yi de aduro soma meɛ kɔmaa no Kumasi de kɔhyɛɛ ɛma ne ba yi wɔwoo no abosome nsia. Saa asɛm wei, dɔkta no wɔ hɔ. Aa ɔse saa na ɔɔka o. Doctor a ɔhwɛ akwadaa no wɔ hɔ. Maame, yɛ raise saa issue wei a wo ba wei, wo ba ɔsɛe crescent no, baabi a mmara de no bɛgyina no, you have no idea. Sɛ wo ma ɔba aduro sɛ wɔntu anyinsɛn, doctor a ɔhwɛ akwadaa no gyina line no so, yɛne ɔno nso bɛkasa seesei ara. Enti yɛn asomdwoe ne yɛpɛ, yɛtaa asɛm, yɛntaa nnipa. Akwadaa no, sɛ wo nana o, Sɛ ɛnyɛ wo nana o, yɛ deɛ yɛnim. Enti ka yɛhia na yɛn nyinaa yɛatena ase na yɛahu kwan pa a yɛbɛfa so. Sɛ mompɛ no saa nso na yɛnyɛ no police case nso a, deɛ mopɛ na yɛayɛ no kama. Ɛno ara na merebisa wo, me dɔfo. Ɛnyɛ Maame ei, ntɔkwa. maame a me ne wo me ne wo kasa. Yo. Eno. Meretie wo, mama. Mepakyɛw paa, question a wobisa me no, Sɛbe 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 mprɛ aduasa, polisini koraa kye nipa a, ɛyɛ dɛn a nipa na ɔkɔka? Nokorɛ. Wa wa wasoma nipa sɛ yɛmmra nkyɛn ne me mmɛkasa. Mensomaa obiara o, obi aba hɔ. Wonsomaa obiara. Obi aba hɔ. Ah, nti na wɔn frɛ na wɔn nnya wo na wɔn yɛ sɛ wɔn reba hɔ. Ɛna nipa no ebisaa me sɛ mɛtumi ne wɔn akasa fon so anaa mɛtumi ne wɔn akɔ na mese kutukutu kwan wei deɛ mesrɛ wɔn sɛ nka wɔn ma me ɛɛ nsuo ba mɛtumi aba hɔ. Eti sɛ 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 wogyina fon so sɛ mepɛ sɛ yɛnkɔ yɛbɛ ne police station mepɛ sɛ nkɔ sɛ mehu asɛm a ɛsɛ mɛsɛ meka sisi. Mama daabi me ɛyɛ reality. Deɛ ɛwɔ asɛm no ho na meka kyerɛ wo no because doctor a ɔhwɛɛ akwadaa no yɛbɛfrɛ no seesie a nti akwadaa no ɔwɔ evidence sɛ yɛama no aduro na me na mepɛ sɛ yɛ sɛ wopɛ a yɛ avoid Maame ei. Kumasi sɛm no ne akwadaa no hwɛ mu no Maame. yɛnka w'asɛm. Maame ei. Eno ɔne me kasa. Mama metie o. Me, meyɛ ɔbaa ka menya kasa, mewɔ ababaawa pɛ na me ne wo kasa, nya aboterɛ ne me nkasa. Ebia wobɛte asɛm no akɔdu baabi no, na sɛdeɛ wohunu asɛm no ara sɛ w'akoma no kɔ so, na wonhu no saa. Nti mesrɛ wo, nya aboterɛ ne me nkasa. Mepakyɛw paa. Ɛna me se, Na sɛ ɛnyɛ. ɛnyɛ deɛ ɛdi kan wɔ police station a wadi dwam. Yoo. Mesrɛ wo, nya aboterɛ. Mate. Asɛm biara nni hɔ a sɛdeɛ yɛde sika na atwitwa. Daabi. Nya aboterɛ ma me Seesei paa. no, ɛyɛ Nya nneɛma aboterɛ. mmienu. Sɛbe sɛbe wo ba no, mennim n'adwuma a ɔyɛ ahoɔden, ɛsɛ sɛ ɔno na ɔhwɛ ne ba. Wonsomaa no baabiara ɛna wakɔfa asɛm no de aba. Enti ɛsɛ sɛ akwadaa no hwɛ mu no, me ara na yɛgyina, yɛbɛyɛ no dɛn because obi na wagye akwadaa yi a wɔrehwɛ no. Maame Afosa a, ɔnim ne Maame baabi. Afosa na ɛsɛ kwan a yɛfa kwan ɛɛ akɔnho a mebɔ no 3 weeks ɛɛ mebɔ no 3 days biara ne mu lɛ no m'ani nsɔ enti obetum na asɛm de mo nya ntease no deɛ aduru. 3 weeks biara na woma akwadaa no 2 million. Nyinaa ɛwɔ phone so ɛwɔ phone so. Mepaakyɛw. Nipa nipa nti nyina wɔn nni kyerɛ da. Mama. Ɛwɔ na maame Afosa nti ɛna sɛ deɛ ɛsɛ na mayɛ sɛ bi a yɛtu anaasɛ bi a deɛ ɛsɛ ɛka paase wɔ no meyi m'ani sɛ agya me mu kura no ya sɛ deɛ meyɛ menyɛ bi a menkyɛ me baabi. Bia me yi one million. Me yi nam almost 2.2 million ne akyire. Ɛnam 2 million. Dabɔtɔ dabɔtɔ kɛtɛ kwan no. Adanseɛ maame maame ba pa yi bi wɔ fie ɔdi adanseɛ fie hɔ fo twa nam ho a mede fo ne mɛsi too so. Ma Linda ɛyi mama ee enti akwadaa no sika no yɛpɛ sɛ yɛhu sane sɛ nkwadaa no bi yɛ nkwadaa bɔne wode kɔhyɛ ne nsam a na wo sɛnde ma no wɔ MTN momo so. Mepakyɛw ɛna meka ei ah mepakyɛw question bisa no m'asɛm ɛnte me. Mese sika no woa na wode ma no anaa yɛ a wo sɛnde ma no wɔ momo. Mepakyɛw mede soma fie hɔ nipa na bɛgye fie hɔ nipa na ba bɛgye. Yoo nti wɔse bosome miensa a wɔn anya yi no wɔde akɔ ahodoɔ sɛn because wɔn se wabɛ wama wɔn sika mienu pɛ nti na yɛpɛ sɛ yɛbusa akwadaa no bi a wode kɔ na wɔn afosan no amaneɛ mprɛ dodoɔ sɛn na wode akɔ. Ɛnyɛ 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 nnɛ do a ɛnyɛ nnɛ do a mepɛ ara ne sɛ nka mennie na monnie. Ɛna hyia a wɔn firi mu ansa na kwaafo no Mama, wɔn line hɔ. wo deɛ na me nie no, me ne wo na ɛkasa yi. Mama, wo deɛ na me nie o, yɛrekasa. Ahodoɔ sɛn na wode sika no akɔ? Because maame afosan ne akwadaa no sɛ mprenu ɛna ɛnam. Wo nso sɛ akyaa 3 weeks biara wode bi kɔ. 3 days. 3 days biara wode kɔ. Maame, maame, firi sɛ akwadaa no woyɛ a wɔbɛɛ akwadaa no woyɛ a na ɔwɔ fie no a wɔte mu no, fie no akwadaa no firi mu no ankasa no. Meyɛɛ saa ade no akɔpem sɛ na mennim sɛ akwadaa no kɔ yɛafa no afi fie hɔ. Enti, Enti hɔ a de enti na ɛno no na ɛkɔsi hwan so? Fie hɔ na ɛdi kan kɔɔeɛ. Mepaakyɛw, ɛno no na ɛkɔsi hwan so? Wode maa Linda anaa? Mepaakyɛw, Linda no wɔnim nipa a mabɛgye nneɛma no ba. Mepaakyɛw, Linda no wɔnim. gyina so, Enti mama, na meka no mama ee, mama, meka kyerɛ mama, sɛ mama gyina so na memusa Linda no, na ɔwɔ ha yi ara, awura. Ɛberɛ a na wowɔ fie dada mu hɔ no, sɛ sika sɛn na yɛde brɛɛ wo? Mama kyɛ nea ɛteɛ ne sɛ, mewoeɛ a na mebaa fie no, ɔbrɛɛ me hundred cedis ne nam, but ɔde somaa obi na ɛde brɛɛ me. Ɔbrɛɛ wo ahodoɔ sɛn? Nam no, ɔbrɛɛ me fish. Ɛnyɛ nam Na dodoɔ. dodoɔ sɛn na Na ɔde brɛɛ wo? twice, Ɔbrɛɛ wo, twice, ɔde baa twice. twice. Second sika no a ɔde baeɛ no na ɛyɛ 80 cedis ne nam na ɔde brɛɛ me. Apart from Mama ɔno, mpakyɛw wamma wate? me sika biara biom. Ɔse sɛ maame. Ɔse na ɔwɔ ne fie dada mu ɔno de nneɛma no somaa mienu baako koraa na ɛnuru 100 cedis 80 80 cedis cedis. Nokorɛ wɔ mu. Maame meda wo ase wonim sɛ aso yɛ ne wo pɛn adansedie bebree wɔ ho nti meda wo ase paa mepakyɛw Nyame yɛ adom a bisa mepakyɛw mepɛ sɛ me ne mo hyia na ɛne saa abusua no nyinaa Wukuada deɛ ɛne agyerɛ Kumasi o. Me deɛ menkasa koraa. Ɛna mese Wukuada no agyerɛ Kumasi. Ose. Wukuada no agyerɛ Kumasi o. Ade Kumasi. Ae saa akwadaa wei story nti na yɛbɛtena ase ha no Wukuada yɛkɔdi no Kumasi yɛn ara yɛde car bɛba abɛfa no ndɛ. Mo nokorɛ because nkwadaa no bi wɔ wɔn yɛ nkwadaa bɔne bia na nokorɛ bi wɔ baabi enti mesrɛ Wukuada no ma yɛnhyia wae wo ne ɛyi wɔ sɛe Christ nyina. Maame Linda ei, asɛm no a yɛreka no, nokorɛ bi wɔ mu a ka o. Na ɛnyɛ sɛ yɛbɛwie ne wane bɔɔto pɛkyee. Ma ɛno ano no, ɔbrɛ me 100 cedis Ɔboa first. 100 me wɔ me Mmienu, ɛna me nso mmienu. 100 mmienu ɛɛ sister bi na ɔde ma ne ba Linda ne number wɔ ha ne number hɔ Linda no number wowɔ Linda number yi ma no ɛwɔ bla mpakyɛ wɔ hɔ ayɛ ne Linda ɔne ɔde ma ne ba nti nam biara ne biribi ɔde ama no biara Linda no so ne esi Home so, nti wode mo ho so. frɛ Linda no. Ɛɛ brɛm, Paulina, Auntie Paulina na wogu so asi. Linda number no. Sɔfo maame meda ase. Deɛ na meka a manka anwie. Wohu sɛ na meka sɛ asɛm no asɛ nokorɛ bi nhɛ da nnim papa. Akwadaa yi yɛ akwadaa bɔne sɛdeɛ na meka no. Me ɔso ɔkaa sɛ boy ne maame se ɔnnim no nti akwadaa no nyɛ boy ne ba. But maame no sɛdeɛ maame yi si kan deɛ na kyerɛ sɛ maame no wagye atom sɛ akwadaa no ne ɛyɛ ne nana. Na mmom maame sɛ mo nyinaa mote Nkoranza kurom ha na obi afa ɔba afa obi de hyeɛ ne na wo bosome 3 enti wokɔ na wode w'ani koraa kɔhwɛ wo nana yi kakra koraa na anka ayɛ dɛn ma me? Ɛsɛ sɛ wokɔ na wokɔhwɛ wo nana yi anim koraa kakra sɛ ɔyɛ deɛn, sɛ ɔyɛ dɛn, ɛwɔ mu sɛ ɔyɛ nipa deɛ, wabɔ amaneɛ sɛ ɔyɛ abɛɛmaa anaa meboa? Abɛɛmaa te sɛ wo a wo ba Chris ɛɛ yɛkae sɛ ɔsɛe yi a, Crescent yi a ɔda soɔ yi, enti maame wode w'ani kɔ kɔhwɛ wo nana a na anka ayɛ dɛn? Deɛ woka yi deɛ na kyerɛ sɛ moagye atom sɛ akwadaa no yɛ wo nana, na mmom ɛhwɛ no mmom na ɛnyɛ dɛn? Ɛnkɔ yie. Enti ɛsɛ sɛ woyɛ w'asɛdeɛ, bɔ wo ba no amaneɛ, ɛnyɛ wo na ɛsɛ sɛ wosesa ne wosesa nam de ba a, ɛsɛ sɛ ɔba no nso, ne ba ne akwadaa no, nti ɛsɛ sɛ ɔba no nso ɔyɛ dɛn? Ɔhwɛ akwadaa no, na mmaa yi ama na moaba no, mefa akwanya wei so na matu mo fo, momma mo ani nna hɔ na momma mo adesua nhia mo, Daabi, ɛndeɛ mompɛ hia wo o. Mompɛ fapem papa bi mfa mo ho, mo abrabɔ nsi so ansa. So wahu? Ɛna akɔ na akɔsi ne maame nneɛma, ɛna akɔ akɔsi ne maame nneɛma, ɛne wo nnɛ yi a wagye, wanya w'ayi a ɛbɔ w'akyi yi. Akwadaa wo maame ne papa, wotumi kɔ kɔsi nneɛma. So wahu? Wo w'adwene mu deɛ wafa maame no sɛ asew ba, asew maame no nim sɛ w'ase no no. So wahu? Enti ɔwie deɛ a ɔsɔfo maame, ɛɛ sɛ yɛbo no. Na mmom nkwadaa a moasi so a moaba no deɛ, momma mo ani nna na mompɛ fapem papa bi mfa mo ho nyɛ dɛn? Nnyina so. Because mmarima no, afei na deɛ ɛyɛ kama koraa yɛ dɛn? Ɛreba. Obi a wo maame awuo, wonkɔ, wokɔ sukuu a, yɛnhu baabi a wo sukuu no akɔduro, wonyɛ adwuma biara, sɛ makɔhohoro nkukuo mu de ama ne maame, ɛna mekɔɛ na mekɔsii ne maame nneɛma, ɛna ɛyɛ dɛn na abɛduru ha? So wahu? Nti momma mo ani nna hɔ, maame, nokorɛ bi a ɛwɔ asɛm no mu biara, sɛdeɛ sɔfo maame reka no, ma yɛnhunu na yɛmfa yie nyɛ dɛn? Nto yie. Na sɛ krataa bi na yɛbɛbɔ de ama maame no ne ne ba no a, wayɛ n'asɛdeɛ sɛ ne ba ne akwadaa no. Maame Sɔfo no maame, deɛ Paulina, meda ase. ɔbaatan na bi ɔyɛ baatan pa. Saa. Boa. Saa. Ne bɛyɛ kɔbu n'ato na ɔnka ho. Wowɔ tadua a ɛso wa na wotumi de wɔ ɔbaa ma no wo a, na wayɛ wo nsam ayɛ dene na wode ayɛ adwuma nso ahwɛ no. Saa, mepakyɛw o. Maame no na ɔyɛ baatan papa na ɔso ɔbɛboa. Saa, saa berɛ no sɛ ne maame rekasa, ne maame kaa sɛ ɔfrɛɛ ne ba no bisaa no no, ne ba no kaa sɛ, Maa, asɛm wɔ hɔ o, na mede asie wo. Enti that means boy no, akwadaa no yɛ ne ba. Enti ɛka sɛ yɛne no bɛhyia. Nokorɛ bi a ɛwɔ mu biara, sɛ wo Linda woma yɛhu na yɛtena ase na yɛsiesie na yɛbɔ krataa to so na bosome biara anaasɛ naawɔtwe anaasɛ na day biara deɛ ɛsɛ sɛ ɔde ma ne ba no na ɔde ama no na mmom yɛnnyaa no ma ne nenam na ɔnsan nkɔfa nkwadaa ayi ka sɛ wɔfoɔ mma nsan nyɛ wɔn deɛ ɔde ayɛ wei. Akwadaa wadi Meda ase. sɛn? Wama waduro baako ama wo wɔ sukuu mu na wɔde aduro no asoma Wasan akɔgye. Akɔgye ɛ. Ɛde ɛde asa de akɔhyɛ. Wopɛ wo ɛ Linda wopɛ w'akyi anaa wo nsam? Pɛ me nsam. Wopɛ wo nsam. Twa no bɛyɛ five. Mema wo sɛn? Woaka deɛ mentwa wo. Bia. Ebia mentwa wo ate mentwa wo abaa why? Bahyɛ yo ntaase. Deɛ yɛyɛ nyinaa woyie mu Linda woyie mu agyanka ba te sɛ me a me koraa manyi me maame wuiɛ ɛyɛ me ya. Medaa me nna. Sane sɛ wo maame te ase a, ɛboa wɔ nneɛma bebree mu. Ɔbaatan na ɛnim deɛ ne mma bɛdi. W'abusua a wofiri mu no nso yɛ vagabond family. Wɔn yɛ vagabond family papapapa. Sɛ obi bɛwu na yɛ na mo nua wuo na ne mma ba fie na moka kyerɛ wɔn sɛ yɛdeɛ yɛnyi nkyɛ yɛnyi nkyɛ nti obi wu a na mo ama akɔbɔ mbra. Na wo papa polisini no Linda wɔwuiɛ wɔannya mo. Biribi a, Prosifoɔ entitlement yɛamfa ama mo. Ma gye sɛ yɛyɛ ho papers ansa. Hwan na ɛdi adeɛ? Nea ɔdi ade no wɔ hɔ. Ɔwɔ he? Ɔwɔ Techiman. Na wo papa nso yɛ Akuapem ni? Bakyan. Deɛ ɔdi adeɛ no wɔ Techiman? Bakyan. Eti wo papa wu yi abɛn mu? Papa wu 2019. Bɛsi nnɛ no prosi yɛnfaa mo sika maa mo. Mepakyɛw Pakyɛ mɛhɔ deɛ daabi. mɛba mu kakra. Berɛ mu. Man no wɔ Techiman na ɔse saa tam a woyɛ a wei maame wei papa wuiɛ no wo maa no na na wɔyɛ adeɛ no na ɔno nso wuiɛ nti wɔn kɔ yɛɛ ɛyi no nti wɔn kɔ yɛɛ no papa no wei maame din na ahwɛ a papa no de yɛ sika no nti nka ɛsɛ wɔn de wɔn papa din no yɛ na wɔn nso wɔn de wɔn maame din yɛɛ. Nti ekɔ Nkran no na ɔmo se maame no nyɛ polisi adwuma nti ɔmo ntumi nfa sika no mma no. Nti besi no ɔmpapa sika no nso ka aka ban hɔ a. Ndeɛ wei koraa ɔmo se apolisifoɔ no kae sɛ ɔmo bɛhwɛ no 18 years na 18 years he ne nyinaa saa sika yi nyinaa brɔko. Hello hello. Hello. Maame Linda ɛte sɛn? Mpakyɛ ɛyɛ o. Yɛfrɛ me Ɔhene ni meyɛ adwuma so mpa. Wonim ɛɛ wɔ saa Crescent ne Linda awaresɛm no mu no ne maame no sɛ wo na yɛ a ɔde sika ne nneɛma soma wo de kɔma abaayewa no nokorɛ bi wɔ mu? Mepakyɛ ɔsɛe ɔsɛe hwan? Linda. W'ase no yɛfrɛ no sɛn? Mama. Mama. Mama, deɛ ɔyɛ chop bar no. Hello. Ah. Aha. Mepaakyɛw, wɔde sika soma ama wakɔma ne ba no yere na ɔne no awo ne pɛn. Mepaakyɛw ae. Mprɛ sɛn? Mepaakyɛw countless time, mentumi nka. Countless, na ɛna kyerɛ sɛ dɔɔso o. Mepakyɛw o, baabi a mewɔ no nyɛ ma memfrɛ wo, me ma me mengyina Yɛte baabi paa, ngyina yie emu na da hɔ. yɛnsan nkasa kama. Daabi, emu da hɔ, yɛte wo nka paa. Ah, okay. Maame, yɛka sɛ countless deɛ a, na kyerɛ sɛ dɔɔso. Wobɛtumi de w'ani abu sɛ bi a woakɔ bi a five times because girl no sɛ maame no abrɛ no sika twice pɛ. Ɔse twice. Wɔse twice ɛna maame Afosa nso se twice nti akɔyɛ four times nti wo no sɛn na wode akɔ adaworo no. Mpakyɛw o, ma me nhwɛ. Kɔhwɛ diary mu. Memfa sɛ ɛbɛyɛ four anaa? Ɛneɛ sɛ four naa, four naa. Yoo wo deɛ yɛ. Waka four yi deɛ saa na maame no nso kaeɛ nti four yɛda ase wode no firi mu enti na kyerɛ sɛ ne papa nso sika no nso ɛno nso asɛm wɔ ho. Ah nti sesei nkwadaa no ɔmo pɛ sika nti anaano na ɔmo kaa sɛ yɛanya polisini bi wɔ Nkran nti nka ɔsɛ ɔbɛboa Ɔbɛyɛ ho adwuma ama ɔbɛyɛ ama ɔmo but sesei ɔmo sɛ ɔmo hia bɛyɛ 2004 na ɔmo atumi de ayɛ kɔɔto ne biribiara wɔ ha nti yɛpɛ bosea yɛnya nyaa bi. Ao na nka police ni deɛ wawu koraa at least ne entitlement deɛ mepakyɛw abusuafoɔ adiifoɔ brɛ mu na yɛnkɔ computer so adwadie mmra. Yoo judge meda ase ɛɛ asɛm deɛ ano ɔden judge na wonim sɛ sɛ wosua na wo maame wu a emu ɔyɛ sene biribiara wɔ mmɔbɔ yie papapapapapapa na ababaawa wei me sɔve ano hwɛɛ no no ne mahu sɛ ɔyare compliment eye, compliment eye, kyerɛ sɛ obi a ɔyɛ sɛn a n'ani no taa soɔ no ɛna yɛfrɛ no compliment eye. Na judge, sɛ yɛhwɛ yɛ youth no a, sɛbi mprɛduasa, adwene a ɛfifi wɔ maame ne papa nsam no, sɛbi ɛmu ɛsua, ɛnkɔ, ɛmu mmie, ɛno koraa nkɔda no. Na wobɛhwɛ sɛ maame ne papa afirim, ababaawa no anya bi a bɛyɛ 15 years anaa 17 years, nimdeɛ bɛn na ɔbɛnya? Ne maame te ase mpo, adwene bɛn na ɛkuta no? Ne papa te aseɛ no, adwene bɛn na ɛkuta no na ne maame ne papa awuo? Ɛno nti na yɛfrɛ no complement eye, kyerɛ sɛ adwene no ne n'ani nyinaa yɛ sɛn a wɔyɛ adeɛ bi a wɔnnwene ho. Enti wohwɛ ababaawa yi a, ɔno dwene sɛ Aberanteɛ no bɛtumi aboa no, enti mfa mmɛka ne nipadua mmɔ afɔdeɛ ma no, ɛna ɛkɔtotɔɔ mu. Ɛno akyi, ababaa hunuu sɛ n'anim ne n'akyi nni bi, enti merekɔ na makɔ akɔyi atuo agu abusua no hwan a? Yɛadi kan ahunahuna no, yɛadi kan abɔ ne menem, yɛadi kan ateɛte no sɛ, abusua wɔ deɛ wura mu a, monkyɛ, enti yɛntumi ne wo ntra ha. Ɛna saa ɛna abusua no apam no, akora ketewa a wanya compromise eye, N'ani tan wo a, bɛyɛ dɛn watumi akɔ n'anim? Na meretwa asie no, na nka meretwa asi me ankasa me nuabaa a yɛne no kasaeɛ yi, Maame Twɔba a yɛwieeɛ a yɛreba aba abɛhwɛ w'anim. Maame ei, sɛbi mprɛduasa, woka asɛm bi ma no yɛ me dɛ. Wose nsamanfoɔ koraa hia deɛ dodoɔ. Enti adɛn nti na wotee sɛ wo ba no ne ababaawa no woɔ no, wonnye abɔfra no? Ha kɔ yɛde evidence o. Tie no yie, sɛ maame yi a yɛnnim na ɔyɛ hɔhoɔ a ɔnnim ababaawa yi atumi agye akwadaa wei ahwɛ no three good month deɛ a, ɛneɛ sɛbi mpɛ aduasa mɛgyina me mena mu aka sɛ maame you are sick. Oh yes, Judge mate, na kyɛ sɛ wankasa no wonhyɛ da mmoa nipa anaa wompɛ sɛ wobɛhwɛ nipa. Adɛn nti na meka saa? W'ankasa wose wode sika ayɛ dɛn akɔ? Enti sɛ wonnye nto mu a, ka sika no a wode kɔeɛ no, wode kɔ akɔyɛ dɛn? Sika no a wode kɔeɛ saa four times ɛne akokɔ mmiɛnsa, akokɔ sere, ɛne saa adwene ne nsesaawa no a wode kɔeɛ no, wode kɔ akɔyɛ dɛn? Wonnim no, wode kɔ akɔyɛ dɛn? Enti nsamanfoɔ no a de wɔn bɛhyɛ mu no, wode wɔn bɛhyɛ mu yɛ dɛn? Maame baatan, wo ba na akɔkɔfa aba. Ana Nyame ayi watom wanya ba wei wanya banana ɛbanana eti ɛsɛ sɛ wogye abɔfra no na wohwɛ no hwɛ baabi akɔkɔdie eti sɛ ebeduru mmerɛ bi ama abɔfra yi bɛpagya ebeduru mmerɛ bi ama abɔfra gyina nna so ama wabɛbie wɔn aka sɛ wei yɛ me nana anaa maame yi Wobɛka anaasɛ wonka? Susu ampa sɛ, sɛ w'ankasa wo ba na ayɛ mistake a, anka wofrɛ wo ba no tra dɛm. Aberanteɛ, wo akwadaa bɔne. Woyɛ obi ba. Ababaa no yɛ obi ba, ɔkɔ sukuu. Ɛna wakɔ akɔfa no. Ɛbɛtumi de ɔhaw kɛse abrɛ yɛn. Ɛbɛtumi de animguase abrɛ yɛn. Enti adɛn nti na wokɔyɛ saa? Maame, ne nua woanyɛ bi o. Wode nsesaawa ɛna wode akokɔsrɛ mmiɛnsa. Ana wode wo ɛyi ɛyi wo one million kaa ho na wo bɛka akyerɛ yɛ sɛ 3 days bia wo sɛndi sika. Ohemaa, maame ei, Maame baatan. Enti yɛ yɛwɔ ayamhyehyeɛ ɛde ma nkorɔfoɔ ma. Yɛ obi deɛ yɛ oo. Yɛ obi deɛ yɛ oo. Na ɛnyɛ wo yam mma nkoa na bɛtumi ahwɛ woɔ. Ɛnyɛ wo yam nkoa ɛɛ wo yam mma nkoa bɛtumi aboa wo oo. Obi mma bɛtumi aboa wo. Wɔn a wo ne wɔn yɛ adwuma no, ɛyɛ obi mma. Wɔn a asomasoma mu no, ɛyɛ obi mma. Enti sɛ wogye obi ba na sɛ wohwɛ no a, Onyankopɔn hyira wo. Ɛno nti yɛfrɛ wo sɛ woyɛ baatan. But wo deɛ, wo protect wo ba no a, sɛbe w'atɛm de ne kɔn ho a wɔde nam a wɔrewia mfoa no, ɛna wogyina akyire, ɛna wogye ne die, ɛna me koraa no, me ba baawa a wɔyɛ no, me ara Yɛ enti sɛ ah maame ɛdeɛ awerɛhosɛm na aka saa ɛdeɛ na aka saa awia yi ma awerɛhosɛm sɛ ɔma wɔ mu ɛgya nka bi bɔ ɔne maame awu sɛ nka ne maame so te ase agyagye wada woro mma buru na nka ne maame so bɛsɔ ne soro because akwa ne ho ɔfɛ menim obi a kurɔmfoɔ kɔto ne monaa ɛnɛ aberante no ayɛ yie Ɛte Amerika man mu. Enti sɛ wo ba akɔ akɔ ne aberante a ababaawa wu a, anka ɛnyɛ saa ayampeɛ wei na ɛsɛ sɛ wotoɔ sɛ me me ba baa ɔno nso kɔɔyɛ no wannya kunu and so what? Enti wo deɛ nyɛ yie a obi nso deɛ nyɛ yie. Adwene kuta yɛ abibifoɔ da bia yɛka abibifoɔ adwene. Abibifoɔ ntumi ntra ase mmoa nnipa agye sɛ ɔsɛeɛ. Wo nkoa wo deɛ ne yɛ. Wo nkoa wo deɛ ne yɛ mpagya. Wo nkoa deɛ ne yɛ nhyira animonyam. Na obi deɛ nsɛe. Me gyagye. Me gyagye. Tɛko pa da hɔ wana wo. Abusua asɛm wei yɛntɔ sɛ next week no yɛbɛhunu. Nokwasɛm. Abra sɛ yɛbɛsan abɛtra so wɔ ha. Nokwasɛm. Anaasɛ wɔn bɛba Kumasi. Nokwasɛm. Ne nyinaa ɛbɛyɛ ho adwuma. Saa asɛm wei yɛntwa so da. Dabi dabi dabi. Sɛ ɛnyɛ ne pa a DNA na ɛbɛtwa. Piaw. 2400. Piaw. Ne yɛayɛ na wasɛe keresɛnte. Ɔfa ne ho Yɛ a ɔno deɛ wode ne tadua so. Yɛ a ɔnam nkora nsa redi nkurɔfoɔ mma mmaayewa, renyenyem wɔn mo, resoma nnuro, turumu no kuukuu adwuma, reforo kae. Na ɔno nso akwadaa bɔne, n'ani ahanhan, sɛ sɛ ɔte hɔ n'adwaman. Compliment. Wɔte si bɛrima so a, wasi ne tiri ase a n'anim mu aka. Sɛ sɛ akwadaa deɛ san ahɛn mu hɔ, na wafee mu. Ɔda. Abayɛ, me me ne mo mmienu, wo ne wo ko wɔ saa crescent because wo sɛ na wo si. Mɛtea wo, maka kyerɛ wo, me, mese mɛtea wo. Wo se. Mo se moyɛ nkora bɔne. Wo se. Ɛna mo se mowɔ kuro yi mu, na me nso maba. Awiei bere yi, maba. Ne Nyame afrɛ woɔ. Sɛ mɛkyerɛkyerɛ me ho. Agya nka bɛanwene ho. Mebusɛm na ɛka wo sɛ apakye a wo nan asensɛn mu. Woka bususɛm. Woanwene ho. Ɔda. Ka wei ɛnoa ne sɛ mama tosu asɔ ha sɔ ha. Tosu asɔ ha. Na systematic de spɛs asɔ ha. Ne wakyi. Ka waa wobɛte sɛ odwen. Na sɛdeɛ wayɛ ha no, wo koraa wo yare. Ɛɛ, wo mogya sa. Linda, Ma. mogya sa. Makyɛ. Bra na mfii w'ani ase. Wo maame no nyɛ wo yɛ. Bra to so. Pagya, bra bra. Ne nyɛ wo. Pagya wo ti, pagya wo ti. Na maame no mfii ne mogya wɔ. International doctor. Ɛyɛ. Kakra wɔ hɔ. Mogya. Ɔyɛ nipa. Ɛɛ Linda, kasagu akasagu no, sɛ aduane deɛ maame afosan ama obi kama. Pakyɛ ae. Ɛsɛ yɛtotɔ nnuro koraa ma no, wayɛ pee. Wayɛ hard, ɔhyɛ dan ma na ɔɔsu, ɔhyɛ dan ma wobɛkɔ biara woma no aduane, ɔtumi ma aduane si hɔ aa bi a Ɔpɛ baatan. bɛɛma no, doctor no ka kyerɛɛ me sɛ deɛ nti ɔgyaa ne life maa no no, ɔhu no sɛ ɔda so pɛ bɛɛma no. Su, wobɛkɔ dɛm biara na ɔhyɛ dɛm na ɔɔsu. Nneɛma no ayɛ tantaantan saa he. Obi agye wo maame bi Ɔbɛɛ wayɛ kama paa bɛyɛ ayi no wasu saa ɔbɛkɔ du bi a na ɔhyɛ dɛm na ɔɔsu ɔnneɛma no ayɛ tantaantan te hɔ yi. Hyɛ dɛm su a yɛn nso yɛn nyinaa yɛsu. Akwantuo Herbal Centre, SDA foɔ mmeranteɛ du na wɔn aka wɔn ho abɔ mu na ɛne aduro yi ano ɔnam sɛ soose. Ɛdeɛn na ɛgyegye woɔ? Ah! W'anum ato, ayamukuro, brayɛ mu haw, typhoid, wɔbɔ ne sɛ dwie. Akwantuo Herbal Care Mixture. Ɛno deɛ white, candida, gonorrhea ɛnɛ mmarima nyɛ. Bɔ wo ho ban, wobɛakɔfa yadeɛ abɛyɛ wo na wode akum. Ɛne ɛwɔ akwantuo koo mixture, kooko poma wo to, wo pose w'ani, wo sisi, sasaborɔ, pɔmpɔ taa sisi wo, ɛna tipaeɛ wɔ labour runabout. Wobɛtumi afrɛ 0241 296 622 na wo ne yɛn adi nkɔmmɔ. Bex Apex Foundation foɔ. Sɛ 23 December wɔhwɛ kunafoɔ nyanka ne awisiaa wɔ S5 Kurofrom. Wowɔ ataadeɛ, wowɔ mpaboa, wowɔ sika a, ɔse fa to wɔn momo line no so, 0558 36 473, na Onyame bɛhyira wo. Kangen Energic Drinking Water, ɛyɛ alkaline, magnesium, potassium, iron ɛwom, nti ɛsiesie nipa no hyehyɛ nipadua no ma woyɛ fɛfɛɛfɛ. Na deɛ me mɛtumi adi ho adanseɛ ama wo, sɛ wowɔ heartburns, wo bo we wo a, wo nsuo ara yɛ Kangen. Yɛ anom bi, ɛbɛyi no afiri hɔ koraa. Frɛ wɔnom wɔ 0241 449 191 na yɛmmoa wo papaapa. Awuraba Capsules and Feminine Wash, Fa bi huru mu na w'ase nkye, pampan gyina mu, wo baa no lastic no mu atwe, ɛbɛ hold no. Wowɔ brayɛ mu haw a, wo brayɔ nsisi so a, ɛbɛboa wo paa na afei woagye ɛkoɔ ba maa mehya. Woyɛ adwuma a na wabrɛ wo ti paa o. Yɛwɔ Alaba Kumase, Nkran New Fadama, 0244 634 024. Yɛnkɔ kɔmputa so adwadie mmra. 21st Clinic a ɛyɛ sciatica expert. Sciatica no, wo nerves no a ɛwɔ wo to ase no a ɛfa wo srɛ mu na ɛfa wo nan ase ara bɛsi aseɛ hɔ no, sɛ ɛho te kyema a, ɛno na yɛfrɛ no sciatica. Na ɛtumi bubu wo to ase, ka wo sɛ dwee, wo srɛ mu, wogye ho baabi a ɛnyɛ. Na ɛno na 21st Clinic baeɛ, adwuma pa a wɔyɛ nti, abasobɔ a wɔagye no wɔ Ghana ha ne amonɔne, ɛnyɛ asɛm ketewa. Wɔregye international awards ahodoɔ, wɔregye local awards ahodoɔ, na ano nso na wɔbue the only sciatica research and treatment centre in Africa. Abibirem ha no, ebi nni baabiara gye sɛ 21st Clinic nko ara. Wɔde abibiduro na ɛbɛsa ɔyare no, na wɔasan de machine aka ho. Ɛyɛ ayaresabea, yareɛ biara wotumi de kɔ, na mmom adeɛ baako a wɔagye din wɔ mu pa ara no yɛ sciatica, ɛna stroke nso wode kɔ a, diabetes ne hypertension ne ade ne ade. Ghana ha baabiara wɔn wɔ hɔ. Frɛ 0540 311 311, 0540 311 311 na ɛsɛ 21st Clinic. Wɔn yɛ sciatica expert. Ɔdɔfoɔ, mema w'akwaaba ɛba Abbey Herbal Clinic. Wopɛ ayaresabea a mprempren nnipa dodoɔ no ara de wɔn ani akyerɛ mu wɔ hɔ na wɔnya w'ayaresa na wɔnom rete apɔ a, na ɛyɛ Abbey Herbal Clinic. Yadeɛ ahodoɔ a Abbey Herbal Clinic di ho dwuma yɛ sickle cell, epilepsy, ɛtwerɛ yadeɛ, ulcer, yamkuro, typhoid, kooko, ɔbaa ne barima a ɔrepɛ awoɔ, sexual weakness, ɔbaa anaa barima a wayɛ mmerɛ wɔ mpa mu, ɔbarima a ne barima afɔn anaasɛ ayɛ ketewa, fibroid, pressure, stroke ne STD yadeɛ ahodoɔ no ara. Nea ɛyɛ anisoɔ ne deɛ ɛyɛ honhom mu nyinaa, wode bɛdɔm Abbey Herbal Clinic a wɔn bɛdi dwuma asaw yadeɛ ama wo ho atɔ wo. Ɛba abɛɛfo kwan so a yɛfa so sa yadeɛ ahodoɔ a, ne nyinaa nso yɛyɛ bi wɔ Abbey Herbal Clinic. Wohwehwɛ Abbey Herbal Clinic akyiri akwan a, yɛwɔ Tanoso Apatrapa, New Site wɔ Kumasi. Wobɛtumi nso afrɛ ahomatorofoɔ yi, 0243 345 392. Sɛ ɛyɛ honhom mu na obi de yare ato w'abrabɔ so a, mese bra Abbey Herbal Clinic ɛbɛboa wo. Abbey Herbal, mate aka me so. Abishop 75 Enterprise, Mpempradeɛ, Kɔnmuadeɛ, Mpɛtea, Abakɔnkawa, ne nyinaa yɛde siesie yɛn ho si badwam ma yɛn animuonyam da adi. Abishop 75 Enterprise, dealers in all jewelries, sɛ ɛyɛ necklace, earrings, bracelets, anklets, watches, ɛne wo spares ahodoɔ no nyinaa. Abishop Jewelries, yɛnim no firi tete. Wadi nsomadeɛ ho dwa dedaada. Ae, ɔno na ɔde donno tɔn nsomadeɛ no. Sɛ ɛyɛ wedding rings, engagement rings, deɛ wopɛ biara, yɛwɔ no set set wɔ hɔ, ɛne yɛwɔ no baako baako. Abi Shop 75 Jewelries, wɔse woregye awareɛ, woreyɛ suna, woreyɛ kɔgyeɛ mu, adeɛ biara, ɛma ɔbaa ne barima w'ahosiesie wiem die, deɛ ɔde bɛhyɛ w'aso, deɛ ɔde bɛto wo kɔn mu, deɛ ɔde bɛto wo nsa, deɛ ɔde bɛto wo nan, a ɛyɛ jewelries deɛ, ɛyɛ Abi Shop. Kumasi, yɛwɔ Murom, Plot 17, Adehyeɛ Market akyiri hɔ a, Abi Plaza, ɛdan kɛseɛ no mu. Adwumayɛfoɔ no anim te. Ɛdwoada kɔpem Memenda anɔpa nonsia kɔpem anwummere nonsia. Abi shop wabie. Mo a mopɛ no dodoɔ mu atu ɛne baako baako nyinaa. Sɛ ɛyɛ jewelries deɛ a, ɛyɛ Abi shop 75 Enterprise. Frɛ yɛn 0598 58 5219 anaa 0554 30 4135. Abi shop 75 Jewelry, Abi shop 75 Enterprise, dealers in jewelries. Abi shop, yɛwɔ Nyame. Afe aso, minim sɛ wo mmofra ani bɛgye na woayɛ krado retwɛn wo kunu sɛ ɔde nneɛma bɛba fie a ɛbɛma abusua no afe awiei de sedeɛ ahyɛ mo afono mu. Nanso so wɔn a ɛwɔ nnyanka fie a wɔnni nna nni agya no, woabisa ho sɛ ɛdeɛn na wɔbɛdie? Akunafoɔ a wɔnni anidasoɔ biara no, ayɛ a na wɔn ho adwene si wo tiri mu anaa? Ɛno nti na Bex Mpith Foundation de asi ne ho so sɛ Afe biara ɔbɛhwɛ sɛ wɔde sedeɛ ɛbɛhyɛ akunafoɔ ne nnyanka afono mu, sɛ ɔwɔ ataadeɛ, mpaboa, mmɔfra aduane, wobɛtumi de ne nyinaa aba, nneɛma a yɛtwerɛ mu, sanitary kit, pad ne ho nneɛma ahodoɔ pii no ara. Saa Joy to Widows and Orphans Christmas on the Street dwumadie yi, ɛbɛba so 23rd December wɔ X5 Kurofrom Kumasi. Sɛ wopɛ sɛ wobɛyɛ yɛn mmoa wɔ sika fam anaasɛ nneɛma no wɔ baabi na wopɛ sɛ yɛntu kae mmɛgyeɛ no, frɛ yɛn wɔ namba wei so, 0558 23 64 73 na yɛbɛba abɛgye. Saa nso na wobɛtumi de aba front desk ha yi ara anaa Ghana Commercial Bank account 7011 011 05. 768 branch no yɛ Sunyani. Na sɛ deɛ wodi anidasoɔ herbal ho adanseɛ yi deɛ, ɛ, gyama wɔayɛ biribi sononko bi ama wɔn. Hwɛ, hmm, Akosua, na sɛ wo deɛ wonim sɛdeɛ pressure ne diabetes ayɛ meɛ. Na afe ni a mehyiaa Anidasoɔ Herbal Clinic no, oh, ɛno ara no no. Yɛda Awurade ase. Nyame aseda deɛ mentumi nka na mmom yɛmfa bi nso ma wo ankasa wo kunu ketewa. Aa ɔno nso ɔsi mu sɛn? Hwɛ! Sɛɛ na STI ɛha no, gono ne syphilis no ɛmɛ na no o. Na anidasoɔ herbal ɛna ɔkɔeɛ a ɔnyaa n'ayaresa ɛna ɔmaa me nso mekɔɔ hɔ nom ɛne sɛ mate asie o. Ei ɛneɛ wɔn aduru ɛnam. Wɔn wɔ aduru ankasa sɛ ɛyɛ stroke, kooko, deɛ wɔpɛ awoɔ, hepatitis B, ulcer, Fibroid, oh, wonyɛ operation da, mmarima a yɛ mmerɛ, mmaa a ɔwɔ haw wɔ afikyikuro mu, ɛne pii. Sunsum yareɛ ɛne sunsum ɔhaw nyinaa, Anidasoɔ Herbal wɔ hɔ ma wo. Kumasi, ɔwɔ Abuakwa Makuro, na Kisa, Fitamu Junction hɔ ara. Wasa Kuropɔn, ɔwɔ Farmers, ɔbɛn Plaster Hotel. Frɛ 0243 64 9115 ɛna 0242 655 325. Anidasoɔ Herbal Clinic, anidasoɔ wɔ hɔ. Peaw abusuafoɔ yɛda mo ase sɛ modi yɛn akyi na mo ne yɛn rekɔ. Na awieɛ berɛ yi yɛba Nyame kye. Nyame de ne nsa aka yɛ ba yi yɛ a ɔnam ne so yɛ ahoɔdenne ahodoɔ bebree. Hello hmm. Mania. Na wo nso ɛyɛ systematic wo pere papa. Enti yɛba ha na wo nso wo fans aba wo girls gya me yɛtie o. Enti yɛn nua baa bi a ɔne Nyame kyɛ nyaa encounter na Onyame afa ne so ayɛ anwanwadeɛ na ɔpɛ yafunu. Yɛntie. Systematic yɛnkɔ. Mese Nyame ɔyɛ adeɛ fɛfɛɛfɛ Time a me ne Nyame kyɛ nyaa nkitahodie no Ɔmaa me akwankyerɛ sɛ deɛ menyɛ no Nyame adom Ɛnnɛ mefiri hospital no reba Makɔ two check ups First one no ɛyɛ Tuesday yi a ɛtwaa mu yi ara Naano Tuesday yi ara yi na mekɔeɛ na me doctor no confirm sɛ menyim because na me ho yɛ me basabasa me feeli asɛ me ma gaini some kind of weight bi a me ara mente aseɛ because menyɛ nipa kɛseɛ ɛna ɔ confirm sɛ oo menyim. Ɛnnɛ me nsan nso nkɔhu me gynecologist mekɔeɛ a ɔno nso confirm sɛ menyim. Mewie a Mɛ sɛnde picture no ama wo. Me kɔeɛ small picture bi na otwae nti wobɛhu sɛ adeɛ no da mu ketewaa bi ɔde arrow bi na ɛdetecte nti wama me another weeks nti me tena fie a na makɔ na masan akɔtwa and then I will get a clear picture mpakyɛw na mede asɛnde wo. Nyame nhyira Nyame kyɛ baabi a ne su ne ne ban adu no Nyame ɔmfa ne nnuru so mmoro saa. Adeɛ bi wɔ hɔ nom a ɛyɛ gyidie na me deɛ gyidie wei a mede sɔ mu no deɛ ayɛ adwuma ama me, ayɛ adwuma ama no aboro so na aboro m'adwene ne me nteaseɛ so. Me ankasa me ho koraa na mengye me ho nni sɛ ɛyɛ nokorɛ. Me doctor no koraa na ɔngye nni because there are so many complications a na me go through. Deɛ ɛma no yɛ nwanwa ɛyɛ yi koraa ne sɛ yɛtwa me ovary no baako and the other one no nso koraa there's asɛ kyerɛ sɛ. Mempɛ sɛ mɛka no bebree because I don't know sɛ yɛbɛbɔ no radio so de, but I in a personal way no mehwɛ sɛ mɛtumi ne ɔhene ni anya encounter, anya like mɛtumi akyerɛ mu akyerɛ no yie, ɔno no wanyini na ɔbɛhu the way a na adwene si teɛ and then she will know what I'm going through. I'm so happy. Obiara ani angye ama me koraa, me ankasa me nipadua no, the way a me nipadua yɛ me koraa, m'ani agye boro so. Nti no, mesrɛ wo. Abusuafoɔ, Sɛ wo nkwawadeɛ hu awoɔ ho haw a, wonhyiaa ɔhaw. Biribiara nni hɔ a bɛyɛ ama barima a ɛyɛ no fɛ. Twa wo baa yi a ɛbɔ w'ahan mu yi, fa to frapɛn mu kye. Fa bi a hyɛ fridge mu na nkyele na fa si ho ma no. Wɔbɛwe awie, wɔhu sɛ wo so nni mfasoɔ sane sɛ wonni ba. Awoɔ nko ara na nnipa ɛpɛ a Yɛdi w'atɛm ansa na yɛama wo aduro because deɛ ɔtɔn aduro no bɛka kyerɛ wo sɛ obi wɔ hɔ a awo abɔ no sɛdeɛ dwonsɔ bɔ akokɔ. Ɔno a ɔtɔn aduro no ama wo no ɔsɛ di w'atɛm. Woyɛ ɔbaa yɛtɔn aduro no a yɛka kyerɛ wo sɛ wei yɛ bonyin aduro ne yɛadane wo bɛrima. Sɛ wohu bi da a wohunu sɛdeɛ ho asɛm teɛ. Enti deɛ yɛba ketewa yi Onyame nam ne so ayɛ yi Ehu. Maame no yɛtwa ne topu baako o. Ɔwɔ aburokyire. Wɔde gyidie sɔɔ mu no, wakotwa scan me dɔfo, me ne wo yɛbɛsere. Sɛ wohwɛ me na wowɔ awoɔ haw, frɛ Nyame kye. Na 16 December, Trinity Presby Asɔre dɛm Takyiman. Onyame bɛyɛ Nyame na ne ba no ayɛ ne ba. 16 December ɛyɛ memene da. Saa tam Nyame kyɛ ɔnkɔ sukuu nti ɔbɛtumi ayɛ Nyame dwuma. Medɔ Onyame. Saa berɛ yi ɔkɔ sukuu wofrɛ no a wonya no. Ba gye number no wo deɛ frɛ. Wɔn na wɔbɛyɛ nhyehyɛeɛ na weekend wo ne no atumi anya encounter. Ɛyɛ 05 35 89 76 99 05 35 89 76 99 Obaa bi a wo a wɔ ho haw deɛ meka yi wonim woyɛ biribi a ɛnyɛ fɛ ah na waa wo namfofoɔ mpo ɛma wo ne w'adamfo bi anya asɛm nante Paulina na waka kyerɛ ne mma koraa sɛ Yehowa yɛnkyea wo na ɔmo dwane ma ɔmo nkɔ ah Enti fa Nyame kyɛ number no na frɛ case number 2 no ɔba anaasɛ wate akotom. Mom yɛmfrɛ doctor na yɛ adjoine. Mepakyɛw Lawson Herbal Doctor Lawson deɛ yɛagye no atom dadaada. Bɔ adwuma saa. Ɔde delay man capsules aboa ma mmarima tadua mu ayɛ den. Lawson Law Kirk Mesha ne nnura no ɔnam. Yɛnya doctor. Toast yɛ fast. Hello? Biribi nti doctor mede ne din bɛsie. Hello? Hello? Oh. Doctor, biribi nti mede wo din bɛsie ɛte sɛn? Nyame adom o, nyame nso ɛ. Bɔkɔɔ na Linda ɛɛ mmerɛ a ɔbaa w'asoɛeɛ no sɛn na na situation no teɛ? Ah, mɔmi ɔbaeɛ deɛ Kɔ sɛ na ɛwɔ critical issue nti na ɛwɔ sɛ yɛ kɔ ne ho ntɛntɛm. So pakyɛ wei deɛ momfa nkyɛ me mewɔ kwan ho nti mote dede a na ma mode akyɛ me kakra. Ɛyɛ ɛyɛ te biribiara kama. Ate ase. Nti deɛ ɛwɔ mu ne sɛ ɔbaeɛ no na ɛwɔ sɛ wɔhwɛ na wɔhwɛ ma biribi a ɛha no biara no ne ho tɔ no. Na adeɛ baako ne sɛ Na ne time nsoe. Ah, okay. Na ne time nsoe. Na ɔwɔ 6 months. Doctor, ha, deɛ ɛpɛ sɛ yɛhu ne sɛ, na kyerɛ sɛ ɛyɛ nokorɛ sɛ yɛmaa no aduro na nyinsɛn no baa, akwadaa no baa force? Mepa sɛ ɛyi no, na yɛ sɛ aduro no koraa, me mehunu sɛ yɛama no aduro. Okay. Enti me meyɛɛ no, me ne ne kasae. Nti ɔno ne kyerɛ mu kyerɛɛ me no, ɛna me mefrɛɛ boy no. Megye boy no nɔmba frɛɛ no. Nti mefrɛɛ no no, manyi me ho adi. Okay. Na me ne no dii nkɔmmɔ sɛ meyɛ obi a mate issue no, na mepɛ sɛ mede no di nkɔmmɔ na meboa no. Enti boy no ankasa ano tuo, ɛna ɔse ɛmaa no aduro toaa so mmaako mmaako mmiɛnsa. Boy no anum asɛm. Bɔ no, mewɔ recording ne biribiara, me recording no. Yɛda ase, recording no deɛ ɛhia yɛ paa because Mewɔ ne me recording no. ne maame deny, ne maame deny, nti saa recording wei ɛna ɛbɛdi akwadaa yi Mewɔ asɛm ama mewɔ no. recording bebree, kasa biara na me ne no ka biara na me record. Nyame nhyira na sɛ Because woyɛ me woyɛ me ara me krakye mu ni. me kaa sɛ, me ara me mu ka kaa sɛ anka merekɔkye no. Woyɛ krakye Because ni. asɛm no a ɔkae no nyinaa kyerɛ sɛ ɛwɔ sɛ yɛkye no. Meda ase doctor, mede wo bɛsi ɛyɛ a yɛbɛsan get back to you why? Deɛ ehia me a na waka no. Yoo mama sɛ wotie me a doctor no wɔ ɔba no recording o. Mama twa ɔba a nti deɛ na ɛda hɔ no. Nti Doctor Lawson enupa no aba. Bɔ mmɔden a maame ne di de saa bigye mu ntwerɛ ma yɛn na yɛnkɔ yɛn anim. Okay. Na yɛnkɔgye nupa wɔ Doctor Lawson hɔ na nneɛma nyinaa nso ntumi ntotɔ mu ɛma yɛn. Ne nupa yi deɛ Ghana ha obiara nnim. 0242 133 577. Tabitha ɔse Okuada free screening prostrate ne diabetes yɛmfa nkɔdan wɔn na wɔn nhwɛ yɛn yadeɛ biada deɛ yɛammɔ din koraa wɔbɛhwɛ wo. Yɛwɔ Sofola Alignment, Tarkwa Takoradi Sunyani Nkran, Madina Firestone Footbridge hɔ ara. Wobɛtumi afrɛ 0260 196 219. Anidasoɔ Herbal Clinic, Dɔkta hwɛ diabetes, pressure, stroke, awoɔ mu haw, STD, ulcer, woayɛ mmerɛ, wɔ so ɔbaa pɛ sɛ wo to yɛ kɛse, wofu yɛ flat, ne nyinaa, Abua Kwame Akuro, Nakisa, Fitam Junction, Wasa Akuropɔn, Farms, yɛbɛn Plus Ten Hotel. Adwoada ne Saturday yɛyɛ adwuma, nnɔnwɔtwe anɔpa kɔpem nnɔnum. Bɔ mmɔden ɔyɛ lab ne biribiara 0243 649 115. Mepaakyɛw wopɛ sɛ ɔkɔ Canada, Germany, Austria, New Zealand, wo visa, wo ticketing, biribiara ɛbɛyɛ no ntɛmntɛm ama wo. Express Group wokɔgye nteteɛ, IELTS, SAT, TOEFL, ne nyinaa ɔbɛyɛ ama wo. 0249 000 448 na yɛnkɔ so. Case! Number 2, Madam Christiana Nkoransa Kasagyan, wɔyɛ complainant, accused, Owura Twumasi, court. Ɔda yi court. Maame, ɛte sɛn? Mepakyɛw Nyame adom. Maame, ma w'ano so, monsɔ ne mic no ma no. Mepakyɛw Nyame adom, me ho yɛ. Mewɔ snap ɛne bodua yi. Yɛwɔ bible ɛna ɛwɔ koran, deɛn na apɛ? Mpakyɛw me pɛ bible. Yɛ brɛ no nti w'asɛm no bɔ ne tɔfa na yɛbɛtu ahyɛ da. Mpakyɛw. Pagya. Bɔ wo din. Ɛyɛ me. Ɛyɛ me Christiana Ama Bɛɛgye. Me kura me nsam bible. Me kura me nsam bible. Sɛ asɛm a meka yi. Sɛ asɛm a mebɛka yi. Nokorɛ turodoo. Nokorɛ turodoo. Kontompo nim. Kontompo nim. Onyame boa me. Onyame. Wei me deɛ na asi ka kyerɛ yɛn. Mepakyɛw, mewaree owura bi a yɛfrɛ no Mister Ike Twumasi. Me ne no tenaa ase no, na papa no, sɛbio na ɔkyerɛ adeɛ, but na ɛmu nyɛ saa. Nti me ne me maame na ɛkuta no saa. Nti me koraa meka kyerɛɛ maame sɛ, tikyani a me ne wo te na bosome bɛso biara wo se yɛntua me ka deɛ, mentumi. Na me maame saa ma ɛnyɛ hwee, kakra nkakra, woadi kan awo baako, nti wo deɛ wo ne no ntena. Nti me ne no tenaeɛ ara ne no nyinsɛn woeɛ abaayewa. Enti ɔpapa, na megu ne so sɛ ɔnkɔyɛ me ho adeɛ, na ɔpapa sɛ, me nso meyɛ Presbyni, na m'ase yɛ Presbyni, nti menhwɛ ma montena mpene me, nti kɔyɛ ne ho adeɛ. Ampa ɔyɛɛ me ho adeɛ. Nti yɛne no wowɔ mu ara na ɔnyaa kwan kɔɔ university. Na na ɛden, nti me maame no ara na ɛhwɛ me saa ara. Ɔba a, maame no, ɛduru mmerɛ bi koraa na sukuu no ɔregyae, nti me maame na ɛka kyerɛɛ no sɛ, Tikya, kɔ, na baabi a woaduru yi, sɛ wogyae a, woabɔ ka agu, nti kɔ. Nti me maame nso sɔɔ ne mu bi na ɔkɔɔ sukuu no. Ɔba a, me maame na ɛhwɛ yɛn saa ara. Me maame sɛ, Tikya, me ba baa koro po, mempɛ sɛ daakye me wuo akyi n'ani bɛbere nti na mereboa wo no. Ɔse, Maataa, mate. Me maame yɛ ataa nti yɛfrɛ no Maataa. Ampa, papa yi ɛnna mu ara na mesan nyinsɛn wɔ me ba a ɔtɔ so mmienu. Mepakyɛw, ae. Nti Emu ara na owiee sukuu no. Owiee sukuu no ara na me maame firi mu. Enti yɛ transfer no kɔɔ. Deɛ waguo no, ɛno ara na wotwa. Sompa, sompa, sompa. Deɛ waguo no, ɛno ara na wotwa. Sompa, sompa, No sukuu sompa. panyini no wɔkɔ a na ayɛ sɛ wagyae nti ɛduru biribi ma papa no bo fui sɛ ɔnhwɛ no na mesɛ master hwɛ no na me me deɛ deɛ ɔmu susua nti Mepakyɛw maame bisa na ɔwɔ yi. Mepakyɛw wɔ Nkoransa ha yi a. Ɔte ase. Mepakyɛw aane. Ɛdeɛn na asi? Deɛ asi ne sɛ Kwan a afei na ɔde me nam so na ɔnhwɛ me mma no, panyini no wiee sukuu, ɔte hɔ saa, ɔmmue akwadaa no akɔ, wanya kunu, me ara na mehwɛɛ no. Ɛna deɛ ɛtɔ so mmienu no so, na mese masa, me mma Esther ntena fie, wɔbɛkɔ sukuu, nti me metɔn me container, me nso meyɛ bodwa bodwa kakra to susu wɔ Pentecost, nti mede bɛgye loan. Metɔn container a mede sika no ma Master gye na kɔpɛ sukuu kwan, training college na Esther nkɔ. Wobisa no sɛ, Esther, training college adeɛ aduru obɛtumi akɔ? Na mese, ah, wo a wobɛhyɛ akwadaa no nkuran no, sei na woka akyerɛ no, ɔbɛkɔ. Papa no ɔte ase? Mepakyɛw, ɔwɔ hɔ. Ɛdeɛn na nti na wode no baeɛ? Enti, ne nyinaa mu mahwɛ akwadaa no sukuu. Wɔsi nipa no koraa ɔyɛ kunafoɔ bi a. Wahwɛ sɛsɛi akwadaa no wɔ ne fourth year wɔ Bimbilla, obi na ɛboaa me na akwadaa no Wo ne kɔɔ papa no sukuu. awadeɛ no wɔ hɔ? De agu. Na kwan a ɔde me nam so na mese menware no bio. Ɛna moagyae? Ɛna magyae. Ɛna me mma wɔ fie hɔ, nti baabi a me mete meretu akɔ me maame fie. Enti wɔde akɔto m'abusuafoɔ anim sɛ ɔno ɔreware nti fie no a me ne no asi no mma ɔnsi, mensi hɔ. Na mese ah, me mede nkwadaa no nti nka menyɛɛ m'adwene sɛ merepere fie no. Na sɛ saa na woaka deɛ a, wowɔ sika de ware deɛ a, kyɛ dan no mu na fa me deɛ ma me. Na memfa mma ha na memfa nkɔtua me ba no school fees. Deɛ ɔdi ɔno akyi nso so, ɔno nso so awie a wɔte fie. Na sɛ wontumi nhwɛ no na sɛ wode ware deɛ a, ɛnneɛ hyɛ dan no. Me ne no na ɛsiiɛ. Dadeɛ koraa a meyɛ kɔsi animu, me ba no baako ayi ne ɔte fie. Ɔnhwɛ no. Sese deɛ ɔkɔ pension na ɔwɔ education. Sese deɛ ɔkɔ. Menim. Ɔnhwe deɛ daa no na me deɛ ɔnkyɛm na ɔnfa me deɛ mma me. Maa join ne case no atu ahyɛ da yɛbɛsan atra so because yɛmpɛ sɛ yɛbɛyɛ no toro ka asɛm wɔ mu paa sɛ sɛ yɛfikyiri mu na yɛhunu baabi a nokorɛ no da. Ɔno deɛ ne deɛ ne sɛ me ne no nna. Ah na adɛn wo nso adɛn nti na wo ne no nna. Mama, bɛrima a me ne wo te wotɔ samina koraa. Wo de asie. Ɛduru anadwo nso abɛpɛ. Wo bɛpɛ ahwe. Na saa a ɛbɛyɛ ye. Ɛnyɛ ye, wo deɛ nturu hyɛ. Ka mo nim, me yare a wo nhwɛ me, wo nyɛ me hwee. Na saa a, ahokeka bɛn na menya ama wo? Wonnya ahokeka da, nti wo deɛ nya aboterɛ. Saa koraa wo baa no na wamuna. Wotwa mu no a, ɛno nso n'asɛm. Nti wo deɛ, meɛmfa kɔ 05. 98 994 994 0598 994 994 na yɛnhwɛ na asɛm wei deɛ ei nkwadaa nsa nsɛm yɛ mu oo hello wodin baabi a akasa firi. Mpatsɔ mekasa firi Nkoranza. Yɛntie o. Mpatsɔ mede Dora. Yɛtie o. Maa mpatsɔ girl n'asɛm girl a odi kan n'asɛm no yeah boy bi anyem no a ɔmpɛ sɛ ɔbɛhwehwɛ akwadaa Yɛtie girl no n'asɛm awerɛho mommɔ mmɔden nka ma na ade baako a me nso medwen ho ne sɛ bere a ne maame wuiɛ na mɛdwen sɛ na maame no sɛnea ne kunu yɛ polisini no sɛ ɔde no atu kwan nti na maame no wɔ nneɛma kakra mefiri sɛ saa na ɛbɛyɛ obi m'adwen a mede ba no nti ɛbɛba sɛ bi a maame no bɛwu ɔmbɛka sɛ wɔmfa wɔn ho koraa no ebetumi aba sɛ girl no na ɔyɛ baa baako no, wɔsii nkete sɛ nea adi adeɛ no koraa mfa hwee mma no. Na wɔnim sɛ nea ɛma no maame ɛ. Hello? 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 Hey, to so emily ni ho ɔyɛ ano ayi na firi so. Hello? Oh, Batambe. Yo, ɛgya na ɛte sɛ. Nka wo nso. Yo, original nti. Second case nse mu because ne bɛrima na ne bi kakra ba ma first case na meka kakra kyerɛ. Original Nigeria. Oh. Toast nso adɛn na wokatekate ho? Hello. Hello. Pakyɛ odin baabi a kasa firi. Pakyɛ me kasa firi Dɔkɔ Nkwanta ɛfrɛ Akatea. Yɛntie o. Pakyɛ ayi girl n'asɛm no deɛ ɛyɛ awerɛhoɔ me ankasa masu awia yi paa ayɛ sɛ me ankasa me ba. Aw. Ayɛ me ya. Nti mesrɛ maame no a ɔte ne nkyɛn no, wo deɛ ɔnhwɛ no, ɛsɛ n'ase no koraa no, sɛ nyɛ sɛ ɔne ne girl, ne ba no ne girl no awo koraa no a, Gyanka deɛ sɛ wotwe bɛn wo ho na wohwɛ no, ɛyɛ nhyira ɛda w'anim. Hello. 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 Ah, to so ɛde asɛm. Oh. Hello. Hello, mami. Baakyɛ odin baabi akasa firi. Hello, mami. Yɛte wo nka kasa mentie wo ho wɔ TV ne so why? Baakyɛ. Mami, ne deɛ wotumi yɛ me fa paa, ho ayɛ fɛ. Meda ase. Ɛno nti na afrɛ me. Yo, mebɔɔ no Takyiman, Tako, Tako police station kwan no, container twa toɔ na wokɔ Nsama akwaeɛ no, yɛfrɛ no Asana, ɛna ɔbɔ maa me fɛfɛɛfɛ. Ɛna m'anim nso, me ara me ba Konadu Kushei, Sansama Takyiman ɛna ɔyɛ maa me. Nti me ti no ɛyɛ Takyiman. Obi ɔse mekɔbɔɔ no nkra, mebɔ no Takyiman. Yɛn ara yɛ DM no yɛbɔ ma me, ne me ho ayɛ fɛ. Hello. Hello, maame, ɔyɛ deɛ ɛte sɛn? Awurade adom, din baabi a akasa firi. Ah, me bɛ bi bisa maame. Ɛɛ, saa dɛ na so ano ne bi. Ah. Ɛna ɛyɛ ɛyɛ mɔbɔ, ɛyɛ mɔbɔ na apolisifoɔ na wɔwɔ Ghana na wɔn bɔ apolisi na wɔn da mu. Bɛsi mu ɔden. Wɔn yɛ nyama bɔ ne tuo ma apolisifoɔ wɔn yɛ nyama bɔ ne. Nti ɛnkyɛn na wɔn awu. Nti saa asɛm ɛyɛ ayɛ wɔn ti wɔn sɛ apolisifoɔ de mo so. Yɛda ase. Hello. Wo din baabi a kasa firi? Ìbàjẹ́ mi kasa firi Kwame Kwame. Kwame yɛ tie o. Ah, mpɔfo ɔmo amma adeɛ ankankanka ehunu deɛ ɛkɔ o. Mo ayɛ adeɛ paa, mo ma yɛ te nsɛm, mo ka nsɛm, mo ka nsɛm kɛseɛ. Nyame nhyira mo, mo nkɔ so nkɔ no saa. Yɛda ase. Hello. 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 Hello, good afternoon. Afternoon, din baabi a akasa firi. Mpatsɔ yɛfrɛ me Pat, me bɛ fi Kasoa. Yɛntie ɔbaa pa. Maame pakyɛw, girl no wanyɛ ne yie, but boy no mo ni no ndu efisɛ ɛnyɛ Nyame a nka oku girl no ɛko akwadaa. Koa ku no kolaa. Hmm. Mama me pakyɛ o ɔdifoɔ nyame kyɛ na ma no weekend me frɛ saa me nsa nka no. Wo nsa bɛka sɛsi a mede tum afrɛ no why. Mpakyɛ. Yo. Pakyɛ me da ase. Yo hello. Nyame kyɛ number no ni me pakyɛ ɛyɛ 05 35 89 7699 0535 89 7699 hello 0598 994 994 wo nso wobɛtumi afrɛ no adwo adwenkyerɛ na waba Linda mɛnyɛ w'adwene sɛ ɔbɛnom aduro da wate hello hello wodin baabi a akasa firi good, uh, good afternoon mekasa firi Kintampo yɛntie wɛ Mepakyɛw sompa program na me hwɛ. Aah yɛtie wo. Ah me kasa fa maame no a pikyɛni no. Yoo. Ah me taa maame no akyi ɔnyere ne ho na ɔne papa no ɔmo kyɛ agyapade efisɛ tikyafo awareɛ ɛden paa Ayoo paa yɛse paa ɔmo pɛ mmaa. Wo boa ɔmo na ɔsɛ nyame yɛ ɔmo adom deɛ ɔmo si wɔ nipa a na ɔmo akyerɛ sɛ bia wo sukuu a nkɔ anim a na ɔmo kyerɛ wo nyansa nti me taa maame no akyi paa me kasa firi Kintampo. Yɛda ase. Hello. Hello, maame. Yɛ adwo din baabi a akasa firi. Yɛfrɛ me Awino, mekasa firi Asɛnnua. Yɛntie o. Ah, na na me se, eh, me se deɛ deɛ yɛ ɔman kɔntia ne deɛ, na me sɛ wadidi. Me ai. Hello. Na me ni ka dɛ wotɔ buroba a yɛakye ama. Hello. Hello. Anaa watɔ dibi na ade brɛ me. Wodin baabi a ka. Hello. Hello, wodin. Edin di sɛ kasa fi Ghana. Yɛntie wɛ. Maame no a ɔaba studio hɔ a ɔde ne kunu no aba no, metaa maame no akyi dendenden ɛsiane sɛ n'asɛm no a ɔka no wom. Nkurɔfoɔ sɛ yɛtaa w'akyi. Saa asɛm wei, saa asɛm wei, obiara nnim wɔ Nkranga. Sɛdeɛ maame no ɛka no, ɔyɛ right. Na obiara nso wɔ Nkranga ate saa asɛm no. Ɛnneɛ koraa de papa no ɔboa koraa baabi a nokorɛ de bɛto hyeɛ. Yo. Ɔde ne mpa ne yere foforɔ kɔtena fie o. Yo. Hello. Na adɛn nti na wotuu hɔ koraa? Wo din ne baabi a wokasa firi. Yɛntie wɛ. Na na ndwom bi a mo aba nsu meyɛ dɛn na ma Ah, me wura ho ne sɛ mehwɛ sɛdeɛ akwadaa no tete hɔ nom na akwadaa no wayɛ mmɔbɔ. A wei no ne maame asan de ba ketewa gya no. Ɔfaa so a ɛyɛ sɛ ne nyinaa no na biribi ase. Akwadaa no adwene kɔ bi ase nti sɛ ɛsɛ wɔ maame papa yi ne maame nso so ɛtoa so sɛn wodeɛ no. Akwadaa no yɛ Hello, wo din ne baabi a akasa firi? Yɛntie wɛ. Sorry. Yɛte wo nka kasa. Yɛfrɛ me Comfort. Mekasa firi Boase. Kɔne kasa o. Adeabɔ a meyɛ no wanyɛ adeɛ koraa na ɔku gɛɛ no. Enti monkyerɛ no nyansa paa. Ɔse na ne ba no hyɛ machine mu no, boy no frɛɛ no na obusaa no sɛ wo ba no wɛn? Na ɔse ɔhyɛ machine mu osu, ɔse nkɔhwɛ no gyaa no. Boy no, kyerɛ sɛ boy no deɛ ne wamia sɛ akwadaa no deɛ ɔbɛku no. Ɔsɛe crescent na baabi a mmla wɔ no yɛde bɛto. Sɛ wo recordings wɔ hɔ. Hello? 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 Lion ti sɛ watumi awura mu gyina mu osu bu atopa. Wodi ne baabi a akasa firi. Hello. Mpatsɔ yɛfrɛ me Nana Asi. Mekasa firi Akyem Ɔdaa Old Town Asɛneɛ. Hey, ɛni ma mo. Hello. Ah, ɛni ma mo. Me maame ne Akua Tampɔma. Yo yo yo, yɛntie o Nana Asi. Aha, sista, mepɛ sɛ meka deɛ asɛm no bi kakra. Dabi ɛ. Boy no a ɔmaa no aduro no, Ae ne ma mo. Mentie wo ho kasa. Yoo boy no a ɔmaa girl no aduro no ɛse yɛkye boy no because mo mo radio station no agye baabiaa ne mo TV station ɛsɛ sɛ mo kye boy no na obiaa bi tu ne ho fo mmamuwa no a aba no ɔmo ne mmaa no nyema no ma mo aduro sɛ mo nyi ngu no. Yɛda ase akyem daafoɔ ɛsi gyae bia a moabiebie mu Nyame nhyira mo mo bie wo mu a me nua Frimpong a ɛnyɛ asɛm ketewa koraa ɛda mo ase hello. Yeah, good afternoon. Afternoon. Wei ɛyɛ abere na ɛne Asante Bɛkwae. Yɛntie o. Aberanteɛ no wanyɛ ne yie koraa. Kyerɛ mo kyerɛ sɛ ɔgye n'akyi paa. Yɛda ase. Makuma Rita wowɔ fɛtɛ kakraba. Akra fɛtɛ kakraba. Rita nyame nhyira wate Derek yere. Hello. Bɛrima no wayɛ adeɛ pa. Hello. Hello. Wodi ni baabi a akasa firi. Ah, mekasa firi si no. Yɛntie. Ah, mepatwɔ, ɛma mu lemunu na problem no ɔkɔɛ no, sɛ ɔhyia bɛma saa a, ɔhu bɛma no sɛ ne nyame nti asɛm ɔbɛka biara no, Ɔbɛtie nti mpakyɛw ma ɔnsusu mbrɛ hu akwadaa no why ɔpa wo kyɛw paa. Yɛ mblemu no yɛka nokorɛ akyerɛ no Ghanafoɔ mo mpɛ nokorɛ akwadaa ketewa dwen wo ho wotumi kɔsi ma wase nneɛma wɔ berɛ a ɔmfrɛ wo ɔnim woɔ hello akwadaa wo papa protini ahwɛ wɔ Accra girls abɛtena yɛ ha hello hello Hello. Hello, good afternoon. Afternoon, din baabi a akasa firi. Mpatsɔ ha yɛ Sɔnfɔn. Hi. Ah, mpatsɔ game ni deɛ na mpɛ sɛ ɔkasa kakra. Yɛntie o. Hello. Maame yɛntie wo ho kasa o na mobɛku yɛn. Wofra na wotie ho yɛde hello hello na sɛ ne adwuma yɛbɛdi mfie mmiɛnsa ne yɛkɔ ho ti nyinaa twetwe hello hello paatɔ odi ne baabi a akasa fi mepatɔ me kasa fi fi ase yɛfrɛ me kristi ɔbɛyɛ kristi yɛntie o mepatɔ baata ne deɛ ne ba ne gɛ ne ho yɛ maame no mepatɔ ne ti mu ɛden kakra. Pakyɛ nipa no sɛ wahu sɛ ne maame ne ne papa afiri hɔ sɛ ɔsɛ ɔgye akwadaa no na ɔhwɛ no na ɔdwaredware akwadaa no mboa no. Ɛdu kwan sɛ ɔma akwadaa no kɔtena obi hɔ na nipa no mmom hwɛ no. W'ankasa a wokasa wowɔ wowɔ mfie sɛn? Mepakyɛ mewɔ 32 years. Ee ɛna wobɔ tɛ nɛn kaa sɛ usa ka me se twɛ wo yie sɛ mfufuo mu adowa. Yɛde asi na ɔmmiɛnsa bɔ. Nti yɛ deɛ yɛsɔde akɔ Kumasi. Na asɛm wei no bɛduru next week Sunday. Yɛbɛhu sɛ yɛtena wa so wɔ ha anaa yɛtena so Kumasi no. Yɛbɛhu ne dua gobrɛ. Linda, asɛm bɛn ne twa to a woka? Sɛ ɔmaike no na kasa. Asɛm bɛn ne twa to a woka? Mia so, mia wei ne so. Wonka hwee. Asɛm bɛn ne twa to a woka? Asɛm bɛn na woka? Na results no na ɛyɛ kyɛ sɛ results koraa mae mensu wate ɛsɛ yɛ na wohyɛ dɛm a wosu gya esu no wate na hyɛ wo ho de wate biribiara bɛyɛ fine Abusua frɛ me ɔhene nneɛma kora nkyɛ ada so a mede wasi yɛnhyia ɔkyena. Sompa FM ya ya yaboo yaba sompa sompa.